Jingum, Kumo, Kumo, Ejana so, Ejana so, Kumo, Kumo, Ejana so, Ejana so, Kumo, Kumo, Sayabana, Ejana so, Ejana so, Kumo, Kumo. Sɛ wia yi wɔbɛte ne nka sɛ ɔde amanfoɔ kuro so. Sɛ wia yi wɔbɛte ne nka sɛ ɔde amanfoɔ kuro so nsɛm, latest and update a ɛkɔ so ama no ne nyinaa, ɔno ɛna ɛba bɛyɛ ho adwuma na wo nso watumi anya bi atie. Na international break na yɛgu so a yɛ ɛbɔ no, ɛno games ahodoɔ atumi atwa gu. Yɛ nɛ Nyame yɛ atom a yɛtoa so abɔ na latest bɛyi ɛna ɛfiri clubs na so yɛ ɛba, players a wɔn anya akonnwa ankɔsi akan amfa ma wɔn man so, wɔn gu so ɛprepare. Nyame yɛ atom a games no ɛbɛsan so aba nso back a ɛyɛ league asɛm ɛna meka ɛde akyerɛw no. Yɛde mu nkɔmmɔ nso ɛbɛtumi abrɛw awia yi hyehyehyehyehyehye wɔ abere a ɛgya no asɔ kumoo ɛwɔ dwumadie yi so. Na yɛbɛbɛ fie, yɛbɛ fie yɛbɛdi Black Stars ho nkɔmmɔ. Ɛno adeɛ ei na ɛnya asɛm ketewa korakorakorakora. The Black Stars of Ghana ɛwi ne ɛka ne baako deɛ ba na ɛgye gu yɛ kyɛm no. Nyame so no kuro ni na ano ɛden papapapapapapa. After the game, nsɛm bɛyi ɛna coaches no ɛde ɛto dwa na sports minister after the game no, ɔpanyini no nso ɛdi nkɔmmɔ pii. Wei ɛne afoforɔ bi yɛka no saa berɛ yi. Yɛsi ho nkonnwa kɔpem sɛ nnɔnan bɛbɔ a yɛbɛsɔrɔ nkonnwa kɛseɛ yi so. Na awia yi mediane Ɔben Lobelowski. Wokɔ Facebook a, My Liberty FM on Facebook, yɛn dwumadie no ɛde dɛm live a ɛnya asɛm ketewa koraa. Adb adaroma o, like na wɔhyɛ fa comment no ɛnso ɛto aseɛ na yɛnya adagye nkenkan ɛma wo. Yɛbɛkɔ na yɛakɔtie amanfoɔ kuro so nsɛm no aba. Yɛwie a na yɛabɛdi mu nkɔmmɔ ne yɛasan so aba fie na yɛabɛhwɛ ɛfisɛm no mu plɔplɔf. Aloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na biribia bɔkɔdeɛ yi? Nyame adome, ho yɛ paa. Yɛda ɔbɔ ade ase. Sɛ woso ho yɛ deɛ? Nyankopɔn adarɔma, me nso ho yɛ paa. Nyame ase papapapapa. Ɛnɛ ɛyɛ Tuesday. Yeah, ɛnɛ yɛ Tuesday. Wakɔ mu aba anaa? Well, ɛnɛ menkɔe, ɛnɛ menkɔe. Oh, okay. Alan sɛ ɛno a mekɔyɛ one two bi ɛwɔ hɔ nti meyɛ biribiara kama before sɛ Oh, okay. Ɛmeba nti mayɛ biribiara awie. Oh, ɛyɛ ɛyɛ kama paa. Ɛho hia paa. Ɛho hia, ɛho hia paa. Yes. Ɛnɛ nsɛm wɔ hɔ? Oh yeah, nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm wɔ hɔ paa na ɛyɛ asɛm o. Menim ma ma mema mema wo ntie saa nnwom wei. Ɛdi bi yi me firi so na mema wei ntie nnwom wei na yɛnhwɛ adeɛ. Mepakyɛw, yi me firi Facebook no so. Ɛdi bi Ɛnwom bi aba hɔ. Ɛnwom bi aba, ɔmo de ma wo toa do. Oh, okay. Nti nnwom no nie. Mepatwɛ, nnwom wei a Mama Esther ɔsɛ wayɛ lucky. Oh, nti ne ti ayɛ yie, wadi nkunyim. Ɛyɛ ɛnwom a asɛm ɔmo de o. ama no. Oh, okay. Na ɔmo se ɛkɔm na so ayɛ hye brutal. Ghanafoɔ na ɛka? Ghanafoɔ na ɛka. Basa sɛ na ɛgya gu ne kyɛ mu o. Baa sɛ deɛ ne ho abɛtɔ no kakra wɔn sɛ yɛkɔ ɔmo abɔ international, Ghanafoɔ de yɛawie. Yɛwie yɛ deɛ. Games no bi gu so a ɛrekɔ so. Nyame yɛ adom a, 6 October ɛna yɛbɛsan so abɔ game. Na yɛabɔ on the 13th nti October. Eti eyi ɔno papa no ntumi nna o. Next month on the 6. On the 6. Wow. Yɛne Central African Republic. Sɛ yɛkɔ ɔmo hɔ. Yɛkɔ away. Yɛba kɔhyɛ ɔmo. Yɛwia ne abɛbɔ fie. Yɛne Comoros Yeah, na abɛbɔ. yɛwie adwuma no. Ne yɛwie ne Yɛwie yɛkɔ adwuma. yɛkɔ Canada, Yɛkɔ- USA, Mexico. Yes, yɛbɛkɔ. Ɛwɔ sɛ yɛtumi nya 25 points no. Sese sɛ o 19 points. 19 yɛgye points. Sɛ sini ka ho a ɛyɛ 25 points. Ɛwɔ sɛ yɛsɛ tumi ka Central Africa Republic ebɛtumi akɔhyɛ ɔmfa na ɔmo ehu sɛ yɛ home games ne deɛ yɛbɛtumi awin. Alɛ sɛ only Sudan ɛna ɛbɛhyɛ ɛwɔ AFCON qualifiers no. Na deɛ aka nyinaa na menka the last time a Ghana lose match ɛwɔ hɔ, ɛwɔ yɛ home soil. Nti alɛ sɛ ɛyɛ pɛ de yɛhunu deɛ sɛ match no mu ɔden sɛ nkrɔmpa yɛnya adeɛ krɔmpa yɛ draw. Draw ɛwɔ fie. Ɛwɔ fie pɛ deɛ pɛ yɛ previous matches no. Unless ɛyɛ game on sɛ ɛyɛ Sudan fɔ bɛyɛ de ɛbɛhyɛ, deɛ aka nyinaa ɛyɛ win, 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 win de ma Ghana. Ɛyɛ tiala sɛ ɛno ara deɛ na ɛyɛ must win ɛde ma country, but Losky. Okay. Ɛnoa na yɛtena ase yɛntena. Ɛnoa yaso yɛ Woda a ɛnna. Wogyina hɔnom a ɛnyina hɔ. Wohyɛ atade a ɛnhyɛ. Mehyɛ atade hyew na ahohuru de wo. Woworo woworo atade nso a na awɔ de wo. Mekae ɛyi yɛkɔɔ World Cup yɛne South Korea ɔso deɛ asɛ yɛhyɛ wɔn sɛ 2-1 or biribi saa me werɛ Yes. fi score line no kakra. Mekae mekae 2-1 Saa game no. Ɛnyɛ 2014. Dabi dabi ɛyi a deɛ kɔ yi wɔ Ɛyɛ Qatar. Qatar deɛ yi. Oh, okay. Pressure pressure ne egye bi a wɔde gu yɛ kyɛm a na Ghana foɔ ntumi ntena ase no. Na ɛno yɛ group stage group stage matches no. Oh yes yes. Ɛna yɛ yes, qualify yes. kɔ round 16 Portugal foɔ hyɛ yɛ no. Pressure paa mekae saa match no. Na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ei! Ne gye gu yɛ kyɛm. Dabi. Ɛno ɛbɛn na ɛno ɛto yɛ no. Ɛno ara n'ano ɔden. N'ano ɔden papapapapa but lɔski players bi wɔ hɔ sɛ ɔmo gya ɔmo frɛ o. Ɔmo abɔ bɔɔl no awie wɔ Ghana Sɛmɛnyo ɔmo anaa? nya ne frɛ. Saa. Ɔdɔ a Sɛmɛnyo de baa yɛn sɛ atekɔ. Ɔmo nya Sɛmɛnyo frɛ. To me, pɛ de Sɛmɛ pɛ de wabɛyɛ deɛ sɛ ebia ebi foforɔ san so wɔ hɔ biom deɛ fine. Okay. By per these two matches no, Sɛmɛnyo na ne anim no, me deɛ nka ɔmo gyaa ne frɛ na nka two matches na aka no. Ɔmo afɛ different player me atra saa player nso ahyɛ that position wɔn a Lɔski nka nka betumi aboa. Okay. Ɔmo nya ne frɛ for now. Ɛno Nike Williams baeɛ no, ɛyɛ nsɛm bebree kwa. Wɔn nso nka ɔmo gya ne frɛ kakra nka obi obi sua nyansa. Ɔbaa wɔn nso ɔbɛyɛ serious. Okay. Because mehu sɛ for now deɛ these are two senior players a ɔmo ba Black Stars a asɛ yɛn nhyira nya ini pos ɛɛ sɛmɛdwo mpo deɛ edu baabi ne yɛnya positive impact but these two matches ne deɛ to me Ankɔ yie. ankɔ yie amfa ma sɛmɛnyo but this is a time a ogye ɔwɔ ne peak ɛwɔ ne club side which is ɛyɛ Bournemouth yɛn ka ne obiara expectation on aberante a yɛfrɛ sɛmɛnyo na nkɛ wɔ soro but ɔbɛn nso abysmal Ba- ɔbaa Ghana performance deɛ nyɛ. ankɔ yie. Okay. Inaki ba Losky menhyɛ da hu Inaki yie sɛ wahye just a goal. Wahyɛ one goal. Wahye goal baako pɛ wɔ Bayara. Losky Inaki o Inaki Williams. Ano ɔden. Ano ɔden. Na wɔn nyae Salisu Mohammed nso frɛ. Wɔn nso mmoa yɛn. Wɔn a yɛkɔpɔ wɔn akyɛw deɛ ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛgya wɔn frɛ o. Na Salisu yɛ paa no akyɛw. Hwɛ. Ah, wɔn na ɛka kyerɛ ɛyi. Ɛɛ, Alhaji Alhaji Gusa sɛ Gusa. nka na wɔfa ase no anka ɔbɛka sɛ ɔmmra Black Stars no. Na dabi ɛpo akyɛw na ah ɛ ɛmaa nyɛ ya nyɛ mmarima na ɛkɔpɛ wɔn. Wɔn a wɔn a yɛpɛ wɔn akyɛw no deɛ ɛbɛyɛ den Losky, sɛ ɛmaa yɛbɛgya nyɛ wɔn ya na ehu wɔn na esi ɛne ɛne ne ɛkɔ so wɔn pɛ. Yɛ nea. Ɛna wɔn te ase ne na wɔn atena. Mɛ edu baabi ɛsan so gyaa wɔn. Wɔanya ya yɛbɛgyaa no. Mewa. Saa na ɛteɛ. Obi tumi ti sika puduo kɔwa ne yere. Na De wagyaa ɛna no. ɔde ɔhwɛ a ɔbaa ne mmoa no na wagyaa no. Eti wo na wokɔpaa no akyɛw de ne baa na ɔmmoa wo a Losky wonya no. Okay. Eti ɔmo a meso mempɛ sɛ ɔmo ba Black Stars biom nie. Antoa sɛ menyɔ. For now ɔmo ma no ɔmo ma no excuse kakra. Okay. Inaki Williams ɔmmoa yɛn. Elisha Wusu Losky mfasoɔ ni so wɔ Black Stars ɔmmoa yɛn. Ɛna Salisu Mohammed saa nkɔfoɔ nan wɔ to me. Okay, yɛnya ɔmo frɛ. Yɛnya ɔmo frɛ. Ɔmo mmoa yɛn. Captains no ɔmo nfa ɔmo ngye mfiri Jordan nsam. Na ɔmfa ma hwan? Ɛmfa ma Alexander Duku. Saa. Yes. Ɛnka mepɛ sɛ nkɔmɔ yɛ no Brazil fo deɛ no bi. Ɔn sɛ Brazil deɛ ɔmo ɔmo yɛ rotation. Coach ne pa wei Deɛ ɔpɛ na ɔde ma no. Yes. Because Jordan deɛ leadership quality wɔ ne bi. Ɛno yi ne firi no dwa. Obi a captain game yɛ ni apere sɛ pɛsɛ win match yi wefiri ma obu afu kasakasa. Osi game bi adu nso wabrɛ. Ɛno ano wadwa paa. Wadwa. Black Stars yɛ wo deɛ ɔno na ɛka ho na ma ayɛ amanfoɔ di Ayew Ayew brothers n'atɛm no. Game no yɛ pɛ win. Ghana hyɛ wɔn yɛbɔ 70th minutes. Yɛ pɛ pace a wabrɛ. Yɛ pɛ pace a ɔmɛtumi ahodu ball a yɛyi wafiri mu a wo kasakasa obu afu wabrɛ. Ade wo kasakasa. Ade nkyɛ wɔn nkyɛ Ohun ni sɛ coach na nyɛ ne yie. Coach na anyɛ ne yie. Wɔanya ne yie koraa. Wɔanya ne yie. Losky yɛne abiri Okay, okurom a o. ti yɛbɛba abɛdi ho nkɔmmɔ Yes, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Yɛbɛdi Buga. nkɔmmɔ. Ayɛ sɛ- Yes, sir. Good afternoon, sir. Afternoon, chairman. Na biribi abɔkɔ deɛ yi. Yeah, ɔkɛseɛ no atom ahoɔden wɔ soro paa na vɛm ne wɔ soro vɛm ne Oh, wɔ yeah, soro yeah, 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 vɛm yeah, yɛ yeah, ayi paa yeah, sɛ ahoɔden aba Fantastic. ahoɔden aba paa mesɛ ɔso woyɛ Oh, fit yeah, paa yeah, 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 ɛbɛnyame yeah, ase yeah, yeah, na anim a wɔbɔ yi deɛ sɛ nyɛ Otto Addo nko a sɛ mo koraa mo ka ho Ayi. kò sɛ sɛ mo tɛ yɛ kɔ break. Ti sɛ musu mu tra yie. Ɛhefoɔ? Ɛnna sɛ na wɔawe a. Ɛhefoɔ na wɔn tra yie? Ɛɛ nnwuma ɔbɔ yie deɛ mo kora mo ka ho. Dabi A yɛ kan yɛ a ofitin ase otu ado otu ado ayɛ dɛ. Ɛyɛ team bɛn na wɔka yi? Manchester United yɛ kɔ break mu tra yie. Yɛ tra yie wɔ kwan bɛn so? Sese na mi ayɛ adom. Yɛ yɛ wɔ how many yɛ wɔ how many points? Chama yɛ bie kwan no mu ato yɛ san so. Mese. Mese menya koraa nka City City. Let's mese. International break. Mese yɛ bie kwan na mi adom a yɛ san so bo. Yɛ nya go back. Ɛnfa. International break no. Dabi awie yɛbɛ wie kyena nko a ɛnɛ ne ɛnɛ kwa ne awie. Menya koraa na nka ɛkyena nko a yɛne City bɔ game no. Oh okay ti na mebɔ nka yɛ sɛ wotra yɛyɛ no yɛwie ɛsɛ afei ne yɛkɔ. Na da bɛɛ koraa na 20th bɛso. Eh. Yee. 20th. Hey. 20th of uh, this month. Da bɛn na ɛbɛso. Ɛnyɛ nnuru hɔ. Ɛnyɛ nnuru hɔ. Sɛ. Menya koraa na nka aso aso ɛnɛ ne kyinɛ yaa. Baaba nipa bɛyɛ bɔbɔ wɔ ha o. Chelsea. Wɔn wi asa bɛba no bɛyɛ asɛm. Chelsea. No problem. Chelsea. Mo. Awurade. Mo deɛ som koraa ɛmɔ kɛkyerɛ. Mo bɛ ti bi Mo nya ewia deɛ baako brutaa. koraa. Deɛ ne wɔ ho asɛm bɛsi Asɛm kurom pɛ a. nipa. Ɛɛ. Nipa na pɛ ne ho Ti asɛm. eti mo boɔ mo ho a mo de bɛ. Wote Dabi. wɔn a yɛn ka Dabi bo. Chelsea asɛm a. Me se. Ɛhɛn. Mo boɔ mo ho a mo de ba bɛhyia wiase nyinaa victim. Eesh. The world champions. Wohu Na yɛ anaa? na the way a players na wɔn nan no keka wɔn mu a asɛ de nsanso no agu wɔn nipadua mu no. Ah, sɛ dabɛ na wɔn de nsanso no ka wɔn wɔn nan no. Nan no yɛ Wɔn ada. de wɔn kyia Wɔn go break ya. Wɔn kyia se akɔ international break aba. Manchester players. Yate. Deɛ kyia se akɔ international break Ba aba. mo da eight wa mo da eight. Wɔn bɛ Yɛ posi na. yɛ 4 points. Mo sɛ 7. Ɛna mi se nanu mi mi brɛ wɔ se o ɛyɛ ɛyɛ pa nam eyi ambo wɔ se o ɛyɛ ɛyɛ Oh, oh yɛ da yeah. yie. Yes, sɛ ma Manchester deɛ. Yɛ kura baabi ɛda ne yɛn Sɛ pɛ o. yɛ kɔ international Dabi, dabi. break Chelsea ba pa yɛn pɛ hɔ. wotie. Sɛ yɛn kɔ international break ba sɛ kim awurade. Bɛ team paa so a ɔkɔ international break bɔ ha adwene pa yɛ City. City. Meni asɛm bi aka. Manchester City. Deɛ ɛbɛyɛ me ya koraa sɛ wanhwɛ yɛ Manchester game no nti ɛbɛpam Pep. Deɛ ɛbɛyɛ me ya no sɛ yɛde yɛ game bɛpam Pep. Na adɛn na yɛn pam Amorim? O na sɛ ɔbɛyɛ Pep ho adwuma. Dabi, me se, wanhwɛ yɛ a game wei nti Amorim so bɛkɔ. Me se, wei game wei ɛna Manchester Na no foɔ de mu ayi na Amorim kɔ bɛboa yɛn ni. game wei na Manchester foɔ de bɛgye na di sɛ Pep adwuma no deɛ, saa Pep ɔbɛtumi deɛ, ayɛ. Pep deɛ dadoa bɔ ne nan mu sɛ osi hɔ ani. Mo deɛ Okay. Amorim deɛ ɔyiyim shaking machine. Okay. Ese sɛ Onana kɔ mo ho atɔ mo. Oh yeah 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 Nti yeah yeah. cement aba. Cement. Ah, asɛm bɛsi. Awurade. Akora deɛ ma ne dua ni ama ne hunu. Akɔda num kɔ Mesi ne da. videos bi kyɛ sɛ bɔ Ehu. bɔ nam ne motoɔ mu saa nsa akora nya adeɛ. Cement. Ɔmmoa mo. Yɛba bɛtena no wasa. Ɛɛ ɔsa kaki pa yi deɛ. Yɛfrɛ yɛfrɛ no goalie. Na Onana bɛyɛ saa na ɔka Onana ɛbɛ yi anigyeɛ nko Yɛfrɛ no ara. sɛ. Goalie. Hwɛ na ɔna nyɛ goalie. Eh? Mo deɛ ne yɛ keeper. Ayo yate. Wei yɛ goalie. No problem. As the keeper ɔyɛ adeɛ pa ɛfɛn goalie. Goalie, yeah. Oh, okay. Ti na mo de ne bɛ Eto start na yɛ tam a ɔbɛte goalie goalie. Oh yeah, Eh, yeah, sɛ ɔyɛ adeɛ. goalie. Oh, Na kyerɛ sɛ okay. ɔyɛ- ɔyɛ Ɔna fan. ɛbɛda na mi yɛ adumɔ mo ne City no. Oh. Ɛne ɛne Haaland bi kɔ akɔ yi o. Obekunu. Haaland bu fuafu a ne bu ne bu fuafu ne bu fuafu a ɔba na n'ani abere na ɔbɛku mu. Na kun kun na nso aba back. O play na City foɔ ne bɔ hyire na bi mo ani agye na ɛyɛ good ɛyɛ good. Na ɔno ɔbɛ ɔbɛ ɛbra bɛɛ na wabɔ. Ɛyɛ yɛ pɛ. Player obu Player player team bi ansuro no saa. player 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 ɛyɛ nwanwa. nsuro Obi ampɛ no. O deɛ yɛ wɔ ha. City foɔ de ɔbɛtie hwia o. Yɛ ni problem. Haaland aba n'ano kura Haaland ɔkɔ national team ɔkɔ bie gate ma gate ne twa ne nsa ne bu ofi sɛ me makɔ akɔ pira ne nkɔfo me kum. Ɔkɔ ɔkyerɛ sɛ. Ah, me se ɔkɔ yɛ no ɔkɔ pira ma ne bu ofi sɛ ɛno ho abufuo dɔde bɛ kum. Ɔhyɛ how many goals? Ɔhyɛ goal bi amosom kɔ ɔmo kyerɛ sɛn mbɛn mu ɔha yi a ɔhyɛ bi. Hey, ɔhyɛ one goal yɛ one assist. No problem. Ɔde bɛba ha yɛ twɛn no. Yɛkɔ aba na ne Yɛnkɔ bra. bra. Yɛkɔ aba na. Yeah, ɔbɛka sɛ yɛbɛkyɛw bɔɔl ahyɛ dɛm. Ɔde bi asa. Manchester deɛ mo di akyi deɛ a maso bɛyɛ hye o. De bi akyi bɔɔl hyɛ mpaase. United ɛtɛ de bɔbɔbɔ. Yate. Fantastic team. Aduru hɔ awie. Emu ɔdɛ emu ɔdɛ ankasa Saturday Sunday ya. Yeah, Saturday Sunday. Ɛna anapa mi bɔɔl fixtures nso ɔmo yi mu ahyɛ ɔmo si yie yɛ Yɛn wu. no. Sɛ anapa sɛ mi yɛ Team baako premier yɛ nsuo no fixtures. kura yɛ Manchester City. We ko munya Brentford ne munya Burnley mu ne Nottingham Forest yi bia. Nkɛyɛ. Bɛ team ɔkɔ hyia yi deɛ. Mu wia mo sɛ hyia Chelsea. Ɛdɛ mo nkɔmra. Chelsea. Ɛdɛ mo nkɔmra. O de yɛ kɔ aba. Lɔɔfɔ yɛ tu. Okay. Eti ma wei no nkɔ fam ma me na aha ase hɔ no. Na ɛno yɛnkɔ anim saa. Alright. Alright, wɔ eti yɛnka nkurɔfoɔ kuro so na yɛnkɔ no adwuma no ɛnso neat na ɛmfama ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ yɛnkyɛ yɛbɔ ne pii pa pii pa saa na bibia nso atumi akama. Ɛnɛ ɛyɛ Tuesday, eti ɛnɛ Tuesday, ɛnɛ sɛ wokɔ market a, wotumi sɛ yɛ amanfoɔ bɔ te mu a, kyɛ sɛ amanfoɔ tɔn na amanfoɔ tɔ kama paa na pepe nso atumi akama. Games egu so a ɛnɛ ɛyɛ ntotwa on Facebook no, ɛyɛ Malipot FM on Facebook, Malipot FM on Facebook. Mepaakyɛw pii, wobɛtumi akɔ na wo so watumi akɔ hwehwɛ no. Mepaakyɛ sɛ wohwɛ a, wopɛ like na wode comment aba na watumi ahyɛ no bibia ɛnso atumi ayɛ kama. Mepaakyɛw pii, ɛyɛ subscribe na day in, day out no, ɛdeɛ sɛ nyɛ nkyɛnse kokoro na notification ɛnso atumi aba na pepe nso atumi awie pɛ ɛnso dɛm a. Ɛnɛ Africa games bi gu so a ɛnɛ ɛyɛ ntotwa. Sɛnsia mene wo kasa deɛ, ɛyi Zimbabwe wɔn ne ɔman a yɛfɛ Rwanda Japan, ɔman pɔ 76 minutes a ɛnɛ ɔman a yɛfɛ Rwanda akɔhyɛ ɛka ne baako ɛma Zimbabwe ɛnso ɛntumi ɛnteɛ. Afei wohwɛ ɔman a yɛfɛ Rwanda, ɔmo fam yie paa. Wotim sɛ yes, anim ɛkɔ yie ɛnso dɛm ɔmo. Ɛnɛ sɛ wotoa so a, ɛyɛ group yi, yɛbɛnya Tanzania wɔn ne ɔman a yɛfɛ kyɛ sɛ ne gye ɛnso tapɔ ne game no, ɔmo abɔ 77 minutes a wotim sɛ yes, anim ɛkɔ yie paa. Ɛne gye ne gye ahyɛ ɛka baako a ɛyɛ Tanzania, ɔmo nso ntumi nteɛ. Wei ɛyɛ game asesɛ country, wei ɛyɛ live games a egu so ɛyɛ ntotwa. Na Kenyafoɔ te hyɛhyɛs bɔ ɔmo yɛ kanum, ɔmo abɔ 74 minutes ɛwɔ hɔ ɛma ɔmo yɛ a yɛfɛ nhyɛnhyɛ nkɔfoɔ yi wɔn bɔ World Cup qualifiers bi mpo. Ɛyɛ dɛm asa wɔn asa brutal, wɔn pia mpia wɔn de tare a na wɔyɛ anim nkɔ yie ɛnfam. Ɔmo a yɛfɛ nhyɛnhyɛs ɛnɛ wɔn ɛda fam ɛka no, wɔn ɛntumi nte. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ mene kasa yi ɛyɛ totwa ɛnso Africa yɛ a mete wɔn asa no ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so. Nyansa nketakra ɛtue ɛyɛ kakra ɛfiri ɔpante games bi a kyɛ sɛ nso pɛtumi atotwa nsei na seteɛ. Yɛbɛnya Gambia wɔn ne Burundi ɛte pepɔne saa kewe sɛ pɔ 7 p.m. a ɛna ɛbɛtumi atotwa ɛwɔ group yi. Yɛbɛnya Gabon wɔn ne Ivory Coast a ɛnso te pɛ yɛn ntam so. Ɛnɛ sɛ wotoa so a, ɛno ɛyɛ group yi game a. Na group D, yɛbɛnya ɔman a yɛfɛn Cape Verde wɔn ne Cameroon ɛnso te pɛ yɛn ntam so. Eti ɛnɛ abɔkye a yɛfɛn Brian Mbeumo ɛnso bɛsia kan ɛntɛm ɔman a yɛfɛ Cameroon na pepe nso atumi wie pɛ. Yɛbɛnya Angola wɔn ne Mauritius ɛnso te pɛ yɛn ntam so. Sɛ ɛyɛ 7 p.m., eti Cameroon deɛ no ɛyɛ 4 p.m., ɛne Angola against ɔman a yɛfɛ sɛ Mauritius no ɛnso yɛ 7 p.m. Yɛ a mete wɔn asɛm nso deɛ atotwa ɛwɔ ntoma de sɛ ɛnɛ big game no nso bɛtumi atotwa na ɛnya nsɛn nketewa kwan. ATP foto so fa Africa ntɛnima mi Africa fixtures no, mepaakyɛw, foto twa deɛ ɛtɔ so mɛmfama mi na yɛntoa so ɛmfa frɛ na biribia nso ɛtumi yɛ kama ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn nketewa koraa. Eti ATP, yɛnkɔ quick na yɛmpɔ no pii paa pii pa saa ɛwɔ dwumadie so na nneɛma nso ntumi nkɔ yie na bibia nso tumi yɛ kama. Ɛy, ATP bɛkumi atene saa na ɛkɔ. Eti games no epi totwa, eti deɛ aka nie na maka kyɛw sɛ ɛyɛ Zimbabwe ɛne Rwanda wɔn nkyɛn is on course, game no ɛrekɔ so. Ɛna ɔman a yɛfɛ Kenya ɛne Seychelles ɛnso wɔn bɔ. Ɛyɛ Namibia, Sao Tome Principe ɛno nso ɛrekɔ so. Ɛna ɔman yɛfɛ Sierra Leone ɛne Ethiopia ɛnso ɛtotwa. Na yɛbɛnya Tanzania wɔn ne gye South Africa ɛne ɔman a yɛfɛ Nigeria. Bɛsɛ nɛ sampaya bɛma diwe ebetumi agyeta game no, ɛyɛ big game yie papa kama hɔ ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsakata. Fa first one ma me na afei follow na follow na follow na yɛnkɔm sa nso. Ɛnɛ sɛ wokɔ Europe a, ɛno nso qualify games bi nso bɛtumi ato dwa na ɛnse na ɛseteɛ. Yɛbɛnya Azerbaijan anɔpa no mete ma wo ɔmo anɔpa, ɔmo nso ntumi anti wɔn nya nso na ɔmo ntie. Ɛyɛ sɛ fixtures no nso teɛ na peepɛ nso ntumi nyɛ kama. Azerbaijan ɛbɛhyɛ Ukraine. Yɛbɛnya France ɔmo ne Iceland ɛntɛ pɛ yɛn ntam so. Saa game ɛyɛ 8:45 a ɛna ta particular game no ɛnso ɛbɛtumi atotwa. Kylian Mbappe wobɛsi fam na ɔmo bɔ ntoma no wɔdere wɔdere. Wɔtɛmɔ France national team no yɛbɛnya Armenia, wɔn ne Ireland ɛtɛ bɛyɛ ntam so. Hungary ɛbɛhyia Portugal. Cristiano Ronaldo dos Santos ɛne ɔmo bɛsi fam, wɔn kɔ bɔ adwuma wɔ tere ɛtɛmɔ ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ Portugal wɔn national team no. Ɛne yɛbɛnya Cyprus, wɔn ne Romania nso te pepɔni. Yɛ Albania, wɔn ne Latvia, wɔn nso te bɛyɛ ntam so. Ellen Plan Halat country yɛyɛ fɛ Norway, ɔmo ne Moldova nso te pepɔni. Games a ɛyɛ twam sɛ wɔn se qualifiers no bɛtumi de ato na pepe nso atumi awie pe a mete wo nsɛm pii nso te ma wo ɛwɔ dwumadie so. Mepaakyɛw, yɛ nkɔ na fa tia ka to so. Ɛnɛ sɛ wopɛ Africa wɔn nsɛ game qualifiers na yɛ sei ɛna sɛsia kyɛ sɛ goal scorers no ɛsɛ team team sɛ yes, ɛnyɛ nsa nketewa bi ma pɔtena, ɛnyɛ nsa nketewa koraa. Aberanteɛ a yɛfɛ Puanga ɔwɔ ɔmo yɛ fɛ nkapɔn wɔahyɛ ɛyɛ aberanteɛ a yɛfɛ Amora, wɔn Amora Mohammed ɔwɔ ɔfa yɛfɛ Nigeria, wɔahyɛ ɛyɛ six goal hɔ. Jordan Ayew ɛwɔ Ghana, wɔahyɛ six goals. Ɛwɔ Mohammed Salah ɛwɔ Egypt a wɔn nso ahyɛ six goals a wɔn sɛ yes, ɛnim nso te mu ano. Aberanteɛ fɛ Dumbia ɛwɔ Mali, wɔn nso hyɛ six. Yɛbɛnya aberanteɛ yɛfɛ Traore ɛnso fɛ Burkina Faso, wɔhyɛ five goals a sɛ yes, ɛnim ekwe. Yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Trezeguet ɛnso fɛ mo a yɛ Egypt no, wɔn nso hyɛ five goals. Yɛde ho nsɛm ɛnso te ɛwɔ dwumadi so a ɛnso ɛkɔ anim. Eti Jordan ɛnso ɔkyɛ sɛ yɛka ɔmo ɔmo sɛ wɔn nso ɔmo ɔmo nhyɛ mu course ɛwɔ this particular ɛyɛ World Cup qualifiers no. Bɛrima aberanteɛ bɔ brutal six goals a ɛna aberanteɛ afɛ Dɔɔta Ayo ɛnso tena pa mɛtɛ wo nsa no ɛnso te ma ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketekora mepɛ na fa tia ka toto so na pepɛ nso atumi yɛ kama. Na ɛnɛ big game nie, Nigeria against South Africa. Bɛrima hyɛ 17 times na out of 7, South Africa awin two times, Nigeria awin nine times a ɛna six ɛyɛ draw. Eti ɛnɛ sɛ kramantu a kyɛ sɛ wɔn te abɛne pa na ɔman a yɛfrɛ kyɛ sɛ Nigeria nso te gare nti gare fufuo nso ne abɛn kwan nɛ mɛsi ebewuru pɔtɔpɔtɔpɔtɔ ɛnya nsa nketewa. Eti game wei pani nso kɔtwa bi, Nigeria against South Africa, ebetumi antotwa. Etue ɛyɛ start kakra mɛgya man ahead of game a Nyame yi antoma ntotwa, Nigeria against South Africa. Ɛho nkɔmɔ ɛne yɛdi ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa. Former player ɛdi mu team a yɛfɛ Manchester United kyɛ sɛ bɛrima namfo wɔayɛ down, wotim sɛ yes, kyɛ sɛ kasa no kyɛ sɛ ɔyɛ die hard supporter, wɔ support man no ɛna ɔsan so yɛ citizen mapa. Ɛnti ma ɔma yɛ fɛ DR Congo, wɔsɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ bia ɛnso dabɔ country no na ɔmo nso tumi aqualify ɛkɔ 2026 World Cup a na pepe nso tumi kama. Ɛnti wɔn bisaka na bia Facebook no so no ɛnyɛ nsa nketewa. Ɛnti pe ntɛntɛm so ɛ yɛn nkɔdɔfo kyerɛ kama me anɔpa mi yɛn ho adwuma, nanso wei no yɛnsa nsi so biem. Yɛse abɔ so baa ne mogya pa wobɛteta na kyɛ sɛ gya dam, ɛnyɛ nsa nketewa. Ɛnɛ World Cup qualification yɛbɔ ɛnɛ 18 teams ɛyɛ mpempam kɛsɛ deɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify. Mame nsi so biem ɛmfama o na pepe nso atumi yɛ kama. Yɛka kyɛw sɛ ɔma yɛfɛ Mexico, USA ɛne Canada, ɔmo yɛ host nation, ɛyɛ three countries ɛna ɔmo ɛyɛ hosting. Eti automatically ɔmo nkyɛn de ɔmo aqualify dada. Japan aqualify, Iran, ɔmo yɛ fɛ Uzbekistan, South Korea ɛna Jordan ɛna ɔmo yɛ fɛ Australia. Wɔn ɛyɛ countries from Asia, wɔn nso bɛtumi aqualify. Africa yɛnyɛ two countries a mpempegye, wɔn nso automatically officially wɔn nso bɛ qualify. Morocco man no aqualify, Tunisia nso tumi aqualify efi Africa. Na yɛnkɔ South America, Brazil aqualify, Ecuador aqualify, Uruguay nso tumi aqualify, Paraguay. Enti saa guaiguaifoɔ no mmienu wɔn nso atumi aqualify kama, ɛna ɔman a yɛfrɛ Colombia nso atumi aqualify, New Zealand nso atumi aqualify. Eti so far so good a wei mu ɛyɛ countries a wotumi sɛ yes, nneɛma akɔ yie paa nso da mu a nie. Sɛ wopɛ UEFA na sɛ no ɛyɛ Europe afe nie, sɛ wopɛ UEFA na sɛ no ɛyɛ Europe afei ɛna qualifies no ɔmo ahyɛ aseɛ. Ɛtɔ te yɛni single country a wɔn nso atumi aqualify, na mmom no mpem asate a wɔtumi sɛ yɛ Spainfoɔ ɛne France, Germany ɛne ɔmo ɔmo aka Portugal mo wɔn performance, Netherlands ɔmo performance bɛrɛ yɛntumi nkɔ World Cup saa da yi a yɛse England anaasɛ yɛse Spain, France, Germany ɔmo anqualify bɛrɛ ade nka bɛyɛ boring, ade nka ɛnyɛ den. Yɛn wasa wɔtumi qualification ɔmo nso sɛ the end of the day ɔmo nso pɛtumi qualify na pepe nso tumi kama. Yɛn nka kyɛw sɛ ɛyɛ 48 countries no ɛnyame yɛ atom a ɛyɛ 2026 World Cup no ɔmo nso pɛtumi akɔ na pepe nso tumi kama. Atp yɛn kɔ fateɛ ka toto so ne yɛn bɔ ne ɔmo atumi nso apɛ sɛ ɔmo yɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ɔmo yɛfɛ bɛyi ne mu no masa game na ɔmo kɔ pa no wei ɛnyɛ bayila bewa toɔ, wei nyɛ nkyɛnneɛ ne yɛtɛkɔma abrɔsa abewa wadan ma wei deɛ wɔsɔ mu pɔm kakra fam ayɛ masa wei ne ɛmo bɛyɛ den. Eti Nigeria so ɔmo nhwɛ yi ataeɛ pɔs no wɔn mɛka hɔ. Nigeria tɔ so mmiɛnsa, Rwanda wɔn nso ke ɔmo so ɔmo bɔ na Rwanda hyɛ ka baako. Ɛne deɛ Rwanda nso ɛwɔ ilɛ ɔmo 8 points a wɔn nso goal ɔmo ahyɛ no mpɛtumi ɔpo so ɔmo ama ɔmo nso tumi akɔ 11 points a na pepe nso tumi akama. Lesotho nso ɛwɔ 5, ɔmo nso tɔ so enum a wɔn nso ɛwɔ 6 points ɛwɔ hɔ. Wɔn kyɛ tɔm ne Zimbabwe fɔ no wɔn kyɛ deɛ atere yɛ teɛ kama pɛ tv kɔsɛ wɔn nso pɛtumi aqualify. Eti race no ɛyɛ in between South Africa, Benin, Nigeria ɛne Rwanda. Sɛ ɔmo yɛ fɛ South Africa etumi awie ne gya na kyɛ sɛ comfortable wɔ tete na kyɛ sɛ ɔno ɛne kɔ wukɔ bosi no nkɔfo Bafana Bafana na pepe nso atumi akama. Eti wei ɛyɛ group C masa ɛwɔ mu ayɛ de brutal yɛ ɛnya nsɛnkɛtɔ. Next one, yɛnkɔ na foto soma me na pepe nso atumi akama ɛwɔ dwumadie so. Ɛnyɛ nsɛn nketewa, yɛnyɛ atena se kyɛ yɛte pepa mepa na ɛnneɛma ɛwɔ dwumadie so. Ɛntimi fa ne nso ma mpɛma masa ntere meka no ne quick, meka no ne quick na yɛkɔ no mi sa mpɛma me se yɛsira nsɛ yɛ mmetia korɔ pepa mepa sa na pepe nso atumi akama. Wei yɛ Manchester United. Ma menkɔ club side kakra na yɛnti nkɔmmɔ na ɛnɛ ɔpani a yɛfɛ Anthony Onana, wɔyɛ na ɔyɛ goalkeeper ɛnti mu tim a yɛfɛ Inter Milan ɛna Manchester United fo tetefo ɛkɔ dandan kɔdawe katɔ sɛ bɛma Manchester team no akɔ no sɛ nkyena team a team sɛ yes, yɛgye trophies, the most successful team ɛwɔ Premier League no ɛyɛ yɛn. Nti wopɛ nkuruwa da bɛma sɛ woda na wogye trophy, wokɔto so a wogye trophy, wokɔgyegye a wogye trophy. Trophy wode yɛ dɛn bɛma wopɛ gyegye trophy sɛ ma trophy afono? Ɛna papa yi sara nneɛma from Italy ɛbɛpɛ England kɔpɛ Manchester na ɔnana yi mesi wɔn baafo na ahyɛ wɔn baafo na ahyɛ no ne deɛ sɛ wotɔ mpani a yɛfɛ Anthony Onana wotem sɛ yes, last season wotem sɛ keepers a wɔn concede goals paa no na Onana ɛna awuro kan comfortable ofuro a Chelsea goalkeeper no a yɛfɛ Robert Sanchez no na Onana ɛconcede 44 goals a aba bɔne bɛyi kyɛ sɛ wɔn bɔ a na atere hyɛ hɔ, wɔn bɔ a na atere hyɛ hɔ. Na ɛyɛ Tottenham goalkeeper yɛfɛ ɛyɛ sɛ Vicario, wɔn nso ɛkɔti wɔn nso concede ɛyɛ 37 goals nso hɔ. Ɛna aberanteɛ afɛ Robert Sanchez, ɛyɛ Chelsea goalkeeper no, wɔn nso ɛconcede ɛyɛ 34 goals ɛwɔ hɔ nom a na wɔn team sɛ after pa David Raya nso ɛconcede ɛyɛ 34 goals. Ɛdɛm atem a yɛfɛ Arsenal Alisson Becker ɛconcede 29. 9 goals a ɛna aberanteɛ fɛ Ederson nso kɔsiri ɛyɛ 26 goals. Wei ɛyɛ big six teams a wɔn wɔ Premier League no. Ɛyɛ goalkeeper no nso, team a wɔn keeper nso kɔsiri mɔɔ no mɔɔ goals no ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Andre Onana wɔ team sɛ adene adwe na Onana yi ɛbɔ team a yɛfrɛ Manchester United. Sɛ wohwɛ number of games ɔbɔ a, wɔbɔ 102 games ɛde ma team a yɛfrɛ Manchester United, ɛna ɔkɔsidi 150 goals. Ɛy, Onana, Onana asa kyɛ sɛ Onana asa brutal. Ɛnɛ ɔkɔ Turkey, ɔkɔ sɛkɛn ɛnti mo team a yɛfrɛ Trabzonspor na pepe nso tumi akama. Nti Andre Onana afei adosoɔ bi so me me kɔn mu rebu kyɛ sɛ saa. Afei Manchester United ɔma soɔ, ɔma ne soɔ baako ama sɛ ɔmo kɔn mu ayɛ haha, wɔsi nneɛma so me kɔn mu bu ɔma soɛ. Eti wei ɛyɛ bɔkye a yɛfrɛ Andre Onana. Ɛho nkɔmɔ ɛna mene wati ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketɔ. Ɛyɛ tape quick, yɛnkɔ na fa tiɛ ka toto so. Ɛnɛ sɛ wo sɛ meyɛ si fam pɛ, meyɛ ɛntɛl ne so ama me na yɛ kwan mu saa mɔmɔ yi nkɔ. Ɔmo yɛ a yɛfrɛ France, ɛnɛ report a ɛfiri France ɛne ntɛme ɛtetene sɛ ɔpani a yɛfrɛ Zinedine Yazin Zidane ɛne Nyame yɛ adom a daakye daakye ɛnkyɛ koraa yɛbɛtumi nso atumi akɔmfrɛ wopɛ sɛ France ɔmo national team no na sɛ ɔbɛtumi apɛ interim coach ɛntɛm a ɛyɛ kyɛ sɛ France ɔmo national team no na pepe nso atumi ka wɔ se ɛyɛ dream come true na ɛne ntae so paa. Ɛsɛ daakye daakye Belarus no wɔn nso bɛtumi akɔkyi. Yɛgu so yɛ monitor situation no so mpanin a yɛfrɛ nkyɛ sɛ Zinedine Yazin Zidane nso bɛtumi atake over ɛntɛma France ɔmo national team no na nneɛma nso atumi akama. Papa yi atuma deɛ bɔɔl no ankasa ne mpɔ ɔpɛ kɔkyi Real Madrid ɛkyi three UEFA Champions League consecutively ɛntɛma team a yɛfrɛ nkyɛ sɛ Real Madrid na ɛtuma bi ho sɛ adwuma no mantwe bɛturo mabrɛ manwansaneɛ nkɔfoɔ bɛtumi agu ase ɔkɔduro huam wɔn na ɛkɔrɔ ɛti ne nyansa nkɛtɔ koraa. Ɛno ɛyɛ kakra ɛfa bafo ne nsɔmɔ me na fa stadium toto so na kyɛ sɛ memfa nwie na ɔpani ɛfɛ ɛyɛ sɛ ɔpani ɛfɛ ɔpe Robert ɛmfa kyerɛ kan ɛnso ɛntoɔ so na bepɛ nso ɛtumi yɛ kama. Ɛne report ɛfiri team a yɛfɛ Nottingham Forest ɛpa sɛ ɔpani yɛfɛ Ange Postecoglou, former coach ɛtɛmɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham, ɛnɛ ɔmo hwɛ sɛ ɔmo nso pɛtumi ne ɔpa yi ɛnso ɛbɔ adwuma until 2027, 2 years contract, ɛna ɔpa yi nso ɛtumi ɛnsane ɛtɛmɔ team a yɛfɛ Nottingham Forest no na bɛn nso ɛtumi ɛkama. Nuno Espirito Santos, ɔmo se last season performance ɛnyɛ bad na afei sɛ ɔmo nhwɛ yi a, papa yi ɛbɛtumi de animguaseɛ pɔtɔɔ ɛna to ɛyɛ team a yɛfɛ Nottingham Forest ntɔmɔ bɔnanse to wɔn agyane kɔ sɛ bɛrima kɔpɛ baabi tɛw na wɔyere nkɔdi fufuo na wɔso ntɔw na sɛ pressure wote ma no ɛyɛ ate ha ato yie paa. Wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfɛ pa mɛtɛ wɔn asɛm no ɛnso ato anim ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa yi mɛma yɛn wɔ dwumafoɔ stadium to so ɛyɛ stadium fo to so ɛ na yɛmfa sina yɛnkɔ anim. Ɛnso Losky sɛsi amedesi na ɛne ɔmo yɛ fɛ Morocco, ɔmo qualify. Na Morocco fo qualify Nyame yi atom a, on the 24th of December 2025 yia ɔmo host ɛyɛ AFCON. Na Losky ɔn sɛ wohwɛ Morocco a, ɛnɛ sɛ woba Africa, in terms of football development, ɔmo yɛ number one. Ɔmo kɔ ɔmo anim ɔmo kɔ ɔmo anim paa. Ɔmo kɔ ɔmo eti anim. Stadium a ɔmo asisi nie. Wotim sɛ yes, baako no Rabat. Rabat. Sɛ wɔte saa ɛɛ wɔn sɛ yɛfa Rabat of Morocco sɛ wɔkae saa team no. Mekae paa. Yes, ha na ɔmo si akan. Eti ha nso bɛ host ɛyɛ AFCON no bi. Deɛ nti a mede ɛɛba nnɛ no sɛ ɔmo ɛyɛ de ɔmo yɛ one of the first country ɔmo qualify to World Cup 2026 this year. Qualify sɛ yɛ bɔ yi, ɔmo de first African countries a Ɔmo qualify. ɔmo qualify. Ɛnna mi dɔm facilities ɛɛba. Nyame yɛ adum a, ɔkyena ɛyɛ Tunisia. Tunisia. Wɔn nso ɔmo so qualify. Ɔmo nso deɛ mi de bɛba. Eti wei ɛyɛ ɔmo ayɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Morocco ɔmo stadium baako no mepatwɔfo ne so no ma mi na yɛn kɔ. Wei nso ka ho, Roski, ɛnya nsɛm ketewa o. Wei nso yɛ fɛ. Ɔmo apɛpɛ papapapapa. Wei nso ɛyɛ kama Wei no pa, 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 ebi wɔtumi kasa bi yɛ kɛntɛn. Wei no yɛde adeɛ a Wei no, wei no, wei no, wei no. This guy wei ma me. Wei nsa yɛ sekɛntɛn naa o. Yeah, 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 yeah. Wei nsa yɛ sekɛntɛn naa. Yes, wɔn sɛ kɛntɛn bi wɔ no ma yɛ mpagya mu. Oh yeah, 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 yeah. Yes. Wei nso ayɛ sekɛntɛn. Yes. Tangier. Ɛfɛ paa. Yes, Tangier. Ɛfa 75,600 capacity. Wow. Yes, ɛno ɛyɛ ɔmo ayɛ fɛ Morocco. Ɛfa paa. Yes, ɛfa ɛso watere by paa. Na biem kakra fama mi yɛ ɛdi bi mpakyɛw biem kakra ma na adere nyɛ fɛ na mm. amanfo bɔ mu nyɛ kɔma yes na yɛn kɔ mu mpakyɛw fɔ ne sɔ no mi na yɛn hwɛ yes. Ɛyɛ eti fa na ɛsɔ ma mi na yɛhwɛ baako nso nie. Oh, okay. Yes, wei nso ɛfɛ paa. Oh, okay. Marrakesh. Aha, alan sɛ Ghana ɛyɛ nso biam. Ah, Ghana ko bɔ game happen. Yes. Yes. Okay. Marrakesh Stadium. Ɛno ɛwɔ Morocco. Fa baako ma mi. Ɛno nso yɛ kama. Ɛno nso yɛ kama paa. Wei nso ɛyɛ Agadir. Hey, wei Yes. ayɛ sɛ meat pie no. Eh, ayɛ sɛ meat pie Yes. no. Ɛfa 46,000 capacity. 46,000. Yeah, 46,000. Wow. Ɛne ɛyɛ ɔmo a yɛfɛ no ɛyɛ Morocco ɔmo stadium no. Na wei ɛne the senior man Casablanca. 115,000 capacity. Anwa wani. Yes, anwa wani paa. Ayɛ sɛ ship no. Ɛmɛ bi woka sɛ ayɛ sɛ ɛyi mmaa no de aduane kɔ akoma mu kun ɛde net akata so. Ah, saa net no yɛ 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 net no de kata. Ɛɛ bɛbi saa na wɔde describe no. Oh yɛ yɛ yɛ. Alɛ sɛ wɔde ato so pɛn. Yɛ mekae paa. Yes nti eti wei no wei no yɛ Morocco. Okay. Ɔmo deserve sɛ World Cup no Oh, ɔmo yeah, ti yeah, yeah, qualify yeah, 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 because yeah. they are well prepared. Yes. Ɔmo a prepare Yes. everything. Ɔmo biara yɛ kama. Yes, obi biara. Ɔmo bi biara ɔmo bi bibi ɔmo biara. Wei mi sɛ Africa fo hyia meeting ɔmo nkɔ. Africa fo ka sɛ ɔmo yɛ meeting Morocco fo nkɔ bi. Ɔmo nkɔ. Because ɔmo ɔsɛ ɔmo bɛn ɔmo bɛn Spain. Yeah, Wɔ bi yeah, na ɔba yeah, ɔmo yeah, nya nka yeah, na nka wɔ na bubu na nka ɔmo ka Spain fo ho. Ɔmo bɛnya koraa ɔmo bɛka sɛ ɔmo nya Africa Yes, foɔ. ɔmo nya nkɔ mɛka. But ɔmo kan ɛnyɛ yie. Dabi dabi dabi. Ɔmo aprepare Ɔmo ɔmo yɛ dɛ papa koraa ɔmo yɛ papa yes. Africans. Eti deɛ tiɛ nti ɔmo yɛ one country a eh, so far yɛnya country mmienu. Okay. Eh, Tunisia and then ɛyɛ Morocco North African ɔmo mmienu ɛna for now ɔmo aqualify to ɛyɛ 2026 World Cup no. Yɛmmɔ ɔmo aba Yes, so. yɛmmɔ ɔmo aba so ɔmo ayɛ adwuma paa. Ɔmo abɔ adwuma. Yes, ɔmo ayɛ adwuma. Ɔmo abɔ Tiɛm yɛn mo ɔkyena mi Tunisia ɔmo nso ɔmo facilities nso bɛba. Okay. Na yɛhwɛ sɛ ɔmo nso ɔmo deserve sɛ ɔmo qualify na yɛkɔ anim so Ntiloski. Okay. Maame nfa si. Maame nso me na Na wase. ne papa mi ntoa so nfa nfi hɔ. Maame nso me na wase pii. Yɛda ase prof ɛna yɛatene nka manfo kuro so nsɛm latest and update ɔyɛ ho adwuma ɛde ama yɛ Bugatti ɛnso atena ase yɛba na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Star boy ɔsɛ I'm watching, ɔsɛ I'm enjoying the show live and clear at Ahafomem Airport ɛna ɔno nso ɛde abrɛ yɛn. Na Nana Akwasi Abuakwa Charles ɔsɛ good afternoon Losky and entire team. Ɔsɛ I was very disappointed in the Blasters of Ghana yesterday for this okay na kyerɛ sɛ ɔhone sɛ performance a yɛda ne de no wotumi sɛ na performance no nyɛ against ɛyɛ Mali no ɛna ɔse daabi ɛtim a wobɔ fie deɛ ne kwan sɛ yɛputu pressure na wobɔ defensive game daabi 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 ɔse ɛntwa yie korakorakorakorakorakorakorakora ɛba no saa na ɛha adwene ɔsɛ ɔhwɛ yɛn from ɛyɛ Tepa ɛyɛ Ahafoano South anaasɛ North, yes, Ahafoano North Municipal ɛna yɛn nua bɛrima Nana Akwasi Aburakwa Charles ɔno nso ɛmonitor show ne ɛfiri awia yi bɛrima special good afternoon ɛnkɔ ɛnso ɛma wo champion my Bugatti. Yeah, let's keep on. Yɛakɔ amanɔne aba. Yeah, yɛakɔ amanɔne aba. Sure, Losky. Ɛna yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra. Na ɛyɛ very very important. Bɛ sɛ na wodi m'akyi na yɛne Mɛdi w'akyi. atiefoɔ kyɛ nneɛma kakra. Mɛdi w'akyi paa. Kɔsɛ hia paa Losky. Sesei World Cup no kwan no mu ada hɔ a ne sa. Ɛnɛ big games bɛkɔ so. Yɛhwɛ de Nigeria ne South Africa de bɛkɔ akɔsie. And then DR Congo nso so ɛne Senegal. Senegal, Yeah, nti Losky, DR Congo. ɛnɛ adwuma no bɛyɛ kɛseɛ paa. Gabon ne Cote d'Ivoire. Yes, ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ Cote easy. d'Ivoire, Gabon. Yeah, ɛnyɛ easy koraa. Obi biara ni Saa abere. games yi akɛyɛ ano ɔden. South Africa Nigeria nyɛ Yeah, big nyɛ game. team Sɛ ketewa Nigeria koraa deɛ ni nhyia. sɛ emu ayɛ den kɔ South Africa fo game mbɔ yɛ koraa Losky. Wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn mfom players wɔn yɛ adeɛ no paa mmɔ. Yɛde mmiɛnsa pɛ na ewura mu na wɔn de dodoɔ no atena akyire. To wɔn anya ahoɔden a ɛde twɛn wɔn de twɛn Nigeria. Ɛnɛ deɛ no. Nigeria so deɛ no 35 minutes na Osimhen nso piraeɛ. Te sɛ ɔno deɛ wafa no back ɔkɔ Turkey. Tiloski na ɛnɛ deɛ yɛhu deɛ ebesi nnɛ. Ɛnɛ deɛ bɛyɛ dɛ. Ɛɛ ɛnɛ deɛ ano bɛyɛ dɛ. Ɛnɛ yɛ nnɛ. Yes ɛnɛ yɛ nnɛ. Onyame ampata a Nigeria foɔ lɔski wɔn bɛ World Cup na ɛbɛyɛ den. Deɛ Nigeria World Cup na ɛbɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den nneɛma nkɔ yie nneɛma nkɔ yie nneɛma nkɔ yie. Eric Sell deɛ sɛ wɔn coach wɔn bɛ pam no. Nneɛma wɔ fam nneɛma wɔ fam. Ɛbɛbɔ n'ase tu. Yeah. Lɔski na yɛ ni nkɔmɔ kakra sɛ kwan mu da hɔ. Ah, yɛ nwura mu. Okay, mi da ase. Lɔski maame nkyia no shaking. Yeah, no shaking anɔpa yi. No shaking. Yeah, maame nkyia anɔpa yi paa. J.O.J. Mr. Barnabas ni ye. Ah, Mr. Barnabas. Nsɛ ne ho yɛ. Barnabas yɛkyia wɔde ah, abusuafoɔ nyinaa Barnabas ɛna ɔpanyini baako a mhm. yɛfrɛ no sɛ Polo Polo okay Polo nso mfa show yi di agorɔ te senior man awia yi special good afternoon ɔmo nkɔsɔ monitor yɛn paa ɔmo nkɔsɔ monitor Lɔski Lɔski so far ohun sɛ eh, Africa ha two countries ɛdi kan qualify for the World Cup ɔtɔ ati aseɛ sɛ Tunisia qualify yes ɛna Morocco nso so qualify mm. ɛna tumi bɛ sɛ ɔhwɛ adeɛ bi kakra mehwɛ paa wonim sɛ the moment na these two countries sɛ qualify no mm-hmm. lɔski wonim sɛ jubilation sɛ course na nyɛ asɛm ketewa mm. wɔnhwɛ ni yɛ wɔbɛka sɛ this is the first time a Tunisia anaasɛ Morocco ɛyɛ dɛn ɛkɔ World Cup mm. na lɔski this is how it is mɛyi mi nkɔmɔ kakra okay. World Cup ɛfounde lɔski ɔmo hyɛ ase de yɛ 1930 1930 ɛna World Cup ɛhyɛ aseɛ mm-hmm. na lɔski wonim sɛ 95 good years nie okay. na World Cup na toa so ara ma just two decades pɛ na World Cup ama soɔ lɔski that year was 1942 1942 ɔnsɛ sɛ na Ghana na ɔbɛkɔ na sɛbi asantefoɔ ne mfantefoɔ ne ko saa world war na ɛbaa so no hmm. ti ntokwa sii ti no 1942 deɛ world cup deɛ ambɔ okay ɛno n'akyi 1946 yɛ ambɔ mm-hmm. lɔski since then 1930 lɔski 2020 2022 lɔski yɛabɔ world cup ne saa hmm. na deɛ tie ne sɛ ɛyɛ biggest stage ɛno ti na obiara qualify yɛ n'ani agyeɛ no sɛ yɛ wiase nyinaa cup ewiase nyinaa cup hmm, na lɔski na mi hwɛ adeɛ bi wɔ ha sɛ wohwɛ olympics a yɛbɔ yi a lɔski summer olympics no amanfoɔ nhwɛ hɔ dabi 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 Copa America obi amfi bàtɛ ɔte aseɛ saa na ɛteɛ woba ha kɔ AFCON yi ɔte aseɛ nye gidigidi biara but World Cup ne deɛ FIFA foɔ wɔn ni sɛ from 24 32 ɛna wɔn de kɔ 4 48. 48 countries. Sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛnya amanaman bebree aba abɛka ho. Okay na ɛyɛ deɛ mu baako na ɛbɛgye. Saa na ɛteɛ na FIFA foɔ se sɛnea ɛbɛyɛ a nnipa pii bɛnya akɔnya ahwɛ nti ɛduru hɔ a yɛmmɔ games biara biem ɛno nko ara na yɛhwɛ. Yes. Lɔski saa na ɛteɛ. Games ni nyinaa bɛkɔ break. Ɛbɛkɔ break afei ni ɛhwɛ all ne nyinaa yɛ World Cup na lɔski afei mu deɛ no mhm. next year ɛbɛyɛ hu because ɛyɛ man baako baako 48 ɛna ɛbɛsi saa kan wei. Ɛna aman mmiɛnsa so na ɛhosti. Ɛna ɛhosti. Ɛman aman mmiɛnsa. Mmiɛnsa. Sɛ Canada, Mexico ɛna USA. Yes. Ɛntɛnsi. Sometimes aman baako pɛ. Baako pɛ yɛ yɛ. Nɛ no bebree naa ni abere pɛ sɛ ɔmo si yɛ dɛn. Ɛwɔ si bi due to lɔski sɛ na esi teɛ no. Okay. Lɔski wonim sɛ yɛhyɛ ase World Cup yi. Mhm. There are certain countries a lɔski ɔmo agye World Cup no. Wonim sɛ aman mako mako nwɔtwe pɛ na agye World Cup no bi. Mm, Brazil mo. Brazil ama yɛ five. Five. Ɛna Germany ama yɛ four. Yeah. Italy ama yɛ four. Argentina ama yɛ three. England ne Spain ama yɛ 1-1 wate ate aseɛ na deɛ nti ama clubs no anasɛ players no ani agye ne sɛ mhm. ɛhɔnom no ɛden sɛ player bi bɛtumi ayɛ dɛn akɔ hɔ okay ɛna woyɛ players no nyame yɛ adono du hɔ a wokɔtɔn ho that's how it is wobɛnya big team abɔ asɛm no nyinaa no no lɔski na wonim sɛ ɛde ɛba bɛka nipa bom paa. Ɛde nka bom ba. Because there are certain countries a wɔn nka. Yeah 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 yeah. Ɛna secondly ɛsan so ma yɛhu aman ne bi mo. Mm. Ghana ne yɛ nim yɛn da. Dabi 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 dabi. 2006. Na obiara nim. Satan yeah. Na yɛn hyɛ dɛ nim Ghana saa. Bebree. Satan na president ɛde ma USA was George Bush. Yeah. Ɔno na nkurɔfoɔ bɛɛ nie. Wodi agorɔ a visa kora me mu mma mo ma o. Ɛyɛ yɛn ho adwuma sɛ. Saa na teɛ. Nti World Cup no wata sɛ deɛ ɛde baa yɛ nie. Nti afei yɛtwɛ Uzbekistan, yɛtwɛ Jordan. Ɛna sɛ Gabon bɛkɔ anaasɛ DR Congo bɛkɔ. Mm. Amu yɛahwɛ sɛ sɛdeɛ yɛate wɔn din no wɔn de bɛbɔ to the world stage anaa. Lɔski aside ɛno no no. Hmm. Wonim sɛ there are certain players Lɔski da biara kɔ bi sɛ wɔn a na wɔn wura ho. Mm. Adɛn a mantimi ankɔ ankɔbɔ bi da. Ɔmo nkɔ bi da. That's the problem. Ɔmo nkɔ bi da. Timi lɔski bi kura mi taa dadwe ho sɛ to become a complete player lɔski ɛsɛ nka World Cup timi gye no matter adwuma a ɔbɛyɛ. Saa. That's how I see it. Ɔsɛ otumi gye. Ɛsɛ otumi gye World Cup. Ɛyɛ very very important. Maybe Ronaldo fans ni bɛ dwa, but ɛyɛ fact. So bɛyɛ complete player. Yes. Agye sɛ wagye World Cup. Ɛnyɛ sɛ bɔɔl bi a bɔɔl no ne mu bɔ, but in terms of achievement. Sɛ wobɛ achieve biribi sɛ bi a Losky bɔɔl bɔɔl yi, ɔgye wei, ɔgye wei, ɔgye wei, there are certain trophies a wogye a ɛkata ne nyinaa so. Losky, wohwɛ yɛ a, Messi wɔgye Copa America, wate aseɛ, wɔgye trophies bebrebe, but ɔmo se adeɛ na wɔmfa World Cup ne mmaayɛ. Ronaldo aba abɛgye Euros, mbata wate aseɛ, 2004 ɔmo kɔfa na ɔmo antumi angye, 2016 wagye, but ɔmo se ɔpanin na cup no wɔ he? World Cup no wɔ World Cup no wɔ he? Pàtó ati aseɛ, ɛkyerɛw sɛ hɔnom ɛyɛ bigger stage a lɔsiko bi bia pɛ sɛ ɔkɔ. Ɛno nti na sɛ team countries ne qualify a na mmirika to na mehwɛ Morocco deɛ no, lɔski asɛ n'ano yɛ ɔmo kɔ semis ya o, ɔmo sa qualify yɛ yi, mmirika to nko a. Anigye, anigye, anigye. Lɔski, na wonim sɛ yɛ nea mo awo player George Best, wopɛ one of finest attackers a, lɔski, wonim sɛ wokɔ Old Trafford a, wo sɛ statue bi sisi anim hɔ. Yes, ɔpanin wei ka ho. Ɛno bɔ bla na yɛde yɛ saa na statue. Ɛteɛ, lɔski, ɔpanin wei nyinaa, lɔski, World Cup no ambɔ bi da. Lɔski, yɛn ni abɛ depend sɛ wambɔ bi da. Dabi. Alfredo Di Stefano wagye Champions League bebrebe, but wambɔ bi wambɔ bi da. Da. Wate ase? Nti lɔski, ahanom yɛ baabi a wobɛkae sɛ like nsɛm ɔbɔ qualifiers ne saa ɛbɛdu yɛ a yɛba abɛkɔ a, papa yi si mɛpira. Wantumi ankɔ. 2014 aka me nko ohun yɛn asɔrɔ. Deli aka me nko. Yɛapo wie koraa ne sɛ kɔfa Rashid Sumaila ɛba bɛkyɛm. Na yɛ friendly game. Akwadaa ne ntumi nkɔ bi, lɔski. Nti ɛkyerɛ wɔ sɛ kɔfɛ players na ɔmo ntumi amu World Cup no bi a bebree na awura aho sɛ onya asa second chance na lɔski ankɔ bɛɛ sɛre. Lɔski de deɛ tie nie, sɛ deɛ nti a player bi apɛ sɛ ɔkɔ World Cup no sɛ ɔbɛ sɛ onya global recognition. Ɛno yɛ deɛ no. Lɔski, player no ɔpɛ sɛ ɔkɔ World Cup ne nyinaa no sɛ ɔpɛ sɛ wiase nyinaa yɛ dɛn? Ehu no. Ehu no. Global recognition, that's how it is, because sɛ player bi sɛ onim bɔ a, ɔmo yɛn hwɛ no wɔ soro hɔ yi, sɛ onim bɔɔl no bɔ a na wate o din a, yɛhwɛ no wɔɔdo ɔne yɛhwɛ adeɛ. Yɛnkɔhwɛ no World Cup no mu. Yɛnhwɛ ti Mbappe kɔɔ sɛ onim bɔ no, lɔski, ɔmo ne Argentina no hat-trick. That's World Cup. Eti hɔnom no yɛ baabi a ɔmo a ɔmo nim bɔɔl no bɔ ne yɛde ɔmo kɔkɔ hyia. Ɔmo showcase ɔmo ho. Yes. Sɛ ɔmo yɛ adeɛ. Saa na teɛ, lɔski. And then secondly, lɔski, wonim sɛ ɛsan so increase o value. Ɛma ɔboɔ yɛ den. Ɛma ɔboɔ yɛ den. That's the importance of World Cup. Ɛma ɔboɔ yɛ den. Lɔski, serious. Et lɔski, George Best a bɛ bɔ ɔmo di de Stefano ne Abedi Pele, lɔski, sɛ nkɔmu kɔ World Cup a, ka Abedi Pele bi a nkɔ ɔmo Marcel nko ara o. Nkɔwɔ Abedi Pele di a na wagye wɔ Ghana ha sei no, ɛne Marcel hɔ no, ɔde team no agye 93 Champions League, but World Cup no Ghana yɛ diri nkɔ. Ti ne din no ayɛ dɛn ɛbɛkɔ ɔ Marcel hɔ nko a. Ghana na ɛdi ho kakra, but World Cup no ankasa no pɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔkɔ obi. Nti lɔski, sɛ wopɛ sɛ ɔkɔ anim na woboɔ yɛ den a, lɔski, World Cup no nso ka ho bi. Ɛna afei lɔski, historical significance, wonim sɛ saa bere wogye this kind asɛ wokɔ this kind of tournament yi a, wotumi ka kyerɛ baabi sɛ me ebire bi wonkae. Wode hoahoa. Yɛ na megyina mu, pictures ahodoɔ ɛna metwa ayi agyemabadu ɛno a game yi amanfoɔ de bɛte so fɔma, ɔte sɛ wakɔ World Cup aba. Nti saa na ɛteɛ. Ɛtu bɛ sɛ wode hoahoa ho sɛ me ebire bi du yɛ a na mene players wei mu ɛna ɛsia, because lɔski, Messi ebi a wonhu ne da. Fatawu Dawuda, okay, goalkeeper no. Ronaldo headed ball na wɔwu ani. Hwɛ, ɔkye Ronaldo anigye kum ball na wɔbɔ ne nsam pra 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 pra. Anka obi a na obi obi a wɔbɔ against Portugal. Wɔhu no kura mpo no. Anigye sɛ wakye ne shot. Yes, saa na teɛ. Lastly, finally, ɛna ɛsan so showcase wo talent. Pàtàkì ɛti nɛ Kudus na mi yɛ adom na sɛ ne ball a wɔbɔ ɛtoa so, lɔski akɔsi sibo yi ebi otumi kɔ na ɔyɛ adeɛ a ɔmɔ wiɛ Oviedo biem. Sɛ bɛnyɛ ɔmo yɛ adeɛ a ebi a ɔmɔ bɔ ne mɔ biem. Ɔda seɛ lɔski, World Cup no deɛ ɛyɛ very very important. Sɛ ɔyɛ player na sɛ wonim bɔ nko adeɛ a wokɔ akyerɛ mi ehu sɛ lɔski adwuma no wonim yɛ ti no, ɛnyɛ mo wɔn sɛ players no bi ankɔ a na bebree na esu na bɛyɛ ne mɛkɔ, ɛnyɛ biribi nti a sika deɛ wɔn gye daa. Lɔski, mu ka 2018 nipa bɛ sɛ 3.5 billion na ɛhwɛ World Cup gye. 2022 yɛ 5 billion. Wo kyɛke nipa wɔ wiase, nipa bɛ sɛ half ɛna ɛhwɛ World Cup no. Look at how it is. Obiara bɛtena TV akyi. Look at how it is. Na ɔbɔ n'ani akɔhoma. Ti lɔski, wonim sɛ World Cup no akɔ akɔyɛ adeɛ bi a sɛ ɔman no mpo sɛe sika ma team no akɔ a, ɔmanfoɔ bi ankasa. Ɔman a baabi a sika paa sɛ yɛ World Cup no hɔ. Ɔman kɔ World Cup a, look at the revenue. Lɔski sɛ wo check AFCON ne World Cup no a, World Cup sika no mu. na ɔman no ɔsɛe sika paa. Ba sika nso a yɛ ne ba no ayɛ ne ma odu. Yɛ ne ma odu because FIFA bɛma wo sika. Ɔtɔ atɛs ɛna wokɔ so a wosan so project ɔman no ma obi ahu. Ɛna wo player no nso club na wosi akan de ma no no ɔno nso nya sika. Ɔno nso nya sika. Because ɔsi yafrɛ wo. Ogya na ama no akɔ. Yafrɛ wo sɛ kɔsi akan ma ɔman. Nti wo team no koraa san nya sika. Na ɔman no asan nya sika. Saa na ɛteɛ. Nti player no nso wosan nya sika. Wosan nya sika nti yɛafrɛ wo a wo team anya sika ɔman anya sika no. Nti wotim sɛ World Cup no ankasa deɛ ɛnyɛ adwuma ketewa. Oh yeah. Nti wokɔ no a wogye wo din no na team no ankasa san so didi. Nti Losky nti na ɛnɛ wobɛyɛ a Champions League yɛhu bebree te sɛ World Cup. Yeah. Olympics yɛhu bi kɔ World Cup no sika yɛ dɛn aba mu. Ɛna wɔn kyɛke ɛwɔ sɛ wohwɛ FIFA Club World Cup na ɛkɔɔ so no a ɔn sɛ sika no mu pagyae. Deɛ nti ɛno nso yɛ FIFA organizing competition wate aseɛ. Nti na wɔn nso apagya sika no mu saa. Nti Losky World Cup no deɛ I think sɛ it's about time a ɛwɔ sɛ team biara na ɔman biara ɛtɔ sɛ bɛtumi akɔ because ɛno no yɛkɔ a yɛne NDC yɛne NPP hɔ yɛn nyinaa na yɛhwe bom. Wonim sɛ berɛ a Ghana kɔ di ɛkɔ 2010 yɛdu quarter finals no sɛ woba wo nua koraa hu sɛ sɛbe ɔwɔ party anaasɛ ɔwɔ party wei yes emotionally player bi tumi kɔ kɔfe sɛ ɔbaa no wabrɛ wahyɛ goal. That's football for you. Nti Lɔski eh, football no deɛ ɛti na Ghana yɛni abere no sɛ ɛsɛ yɛ try na yɛtumi kɔ ɔka because ɛhɔnom deɛ wokɔ a wote akyire na wo enjoy bi wote aseɛ kɔ sɛ ɔman sɛ Jordan Jordan ekɔ wote aseɛ saa man wei mu nya man a wote aseɛ wɔn tumi kɔ but for the sake of sɛ FIFA pɛ sɛ amanfoɔ no bi so hyɛ baabi a bɔɔl no wɔn ni mu bɔ but yɛhu wɔn mu de ma akonya wɔ yɛaba yi deɛ Ghana Africa ne ɔwɔ five sɛ yɛkɔ nine sɛ ade four to nti lɔski fifa bɔ adwuma na lɔski ɛm sɛ brɛnteɛ no kakrakra na yɛmfa nsi. Yeah, na yɛmmerɛ fie mɛhwɛ blaster deɛ. Yeah, lɔski Nigeria Nigeria lɔski against South Africa game wei no lɔski menni anidasoɔ bi adema Nigeria. Saa. Yeah, very tough. South Africa fo bɔ fie. Yes, wɔn bɔ fie. Lɔski na wohwɛ table na South Africa fo 16, 16, Benin 11, Rwanda 11, Nigeria 10. Tutum sɛ Nigeria kura mpo mu mmɛn South Africa. Eh, because ɔmo atwem yes bɛyɛ five six points 6 points. Serious nti da sɛ Nigeria kura kɔwe ne wɔ hɔ a, still 3 points difference. That's the problem. Nigeria bɛ kɔ away mmienu, South Africa bɛ tena fie abɔ two games, akɔ away baako. Let's get South Nigeria tena fie abɔ Zimbabwe draw, Lesotho draw. Let's just imagine this. Wei no wotena fie kɔbɔbɔ saa draw sɛ yɛ mmoa. How come? Eti ɛno no lɔski there are certain ebi ne sɛ Ghana nkeɛ brɛ no ɔsɛ yɛ country bi wɔ hɔ a ɛno deɛ. Sɛ wakye Chad a na wahyɛ no na wanya 3 points. Wode ato baabi dinn na wohwɛ w'anim game a wobɛbɔ no. Saa na ɛteɛ. Eti wohwɛ lɔski the moment a table no bɛba no, ɛyɛ ana video analyst foɔ no wɔn ma pe football pundit no foɔ no ɛtena se analyse sɛ wei deɛ wei mu ana ɛbɛkɔ soro. Nti lɔski mi yɛ sure sɛ group yi ba yɛ bebree na nka sɛ Nigeria, South Africa and then the others, but lɔski Nigeria team ne deɛ mehwɛ anim hɔ kakra, mehwɛ Ndidi na mehwɛ Nwobi na mehwɛ Moses Simon lɔtɛ sɛ no na mehwɛ lɔski Ademola Lookman ne team sɛ wo players ɛwɔ hɔ no a mete mu sɛ lɔski against Rwanda, sɛ Rwanda foɔ take ɔmo chances yi a nka asɛm sie sɛ ɔmo player ɔtake arɔkɔdɔre ɔno na mehwɛ sɛ bi a lɔski onua bɛtumi asi, but wohwɛ lɔski South Africa team ade baako a ɛbu ɔmo nie, ɔmo team no ɔmo ni player bi a wɔyɛ key player. That's the boys no dodoɔ asɛm naa first ɛwɔ no mu. Benny McCarthy ba, Steven Pienaar mo ba, Mbolelo Mabizela mo ba, wate aseɛ, stars ɔmo agye di ne ba, but lɔski ɛnɛ no deɛ ɛni wɔ bi. Dabi. Hugo Broos akyekyɛ wama obiara hunu ho sɛ wei Mo no nyinaa yɛ pɛ. Obiara yɛ pɛ lɔski nti ɛno deɛ wohwɛ Nigeria ɛyɛ individually ɔmo yɛ adeɛ, but South Africa foɔ no deɛ ɛyɛ team work, cohesion ɛna unity lɔski na ɔmo de kɔ. Nti Nigeria wei deɛ ɔga ɛm sɛ adeɛ no mfa lɔski ɛkwan biara so Nigeria bɛsan so de awɔ. Ɛm sɛ nyɛ no nko ama yɛnhwɛ the other games no yɛ DR lɔski Congo DR nso Congo so ne ga Ɔmo ne Senegal yɛ nso Senegal ɛyɛ so tough game ɛtɔ paa ɛtɔ lɔski wɛ DR Congo foɔ no ɛwɔ 16, Senegal ɛwɔ 15 na 15. Lɔski Senegal in seven games ɔmo awɛ ne five, sorry, DR Congo ɔmo awɛ ne five, ɔmo Five. adorɔ one ɛna ɔmo lose game. Lose game, Yes. Okay. Ɔmo lose one ɛna ɔmo ahyɛ 11 na concede three na Senegal lɔski ɔmo awɛ ne four, adraw two, ɔmo de ɔmo lose game, ɔmo ahyɛ 10 na concede one. But lɔski sɛ ɔhwɛ this kind of two teams a DR Congo team no so lɔski ɔmo nyɛ part. Dabi. DR Congo, they have been consistent. Ɔnhwɛ ɔbɛka sɛ ɔmo din no na yɛ nim, but wohwɛ for the years back, wohwɛ atim ɔmo sɛ yɛ a wɔbɔ AFCON no koraa wotumi sɛ yes. Wotumi sɛ ɔmo yɛ adeɛ Ɔmo yɛ and they are very very energetic, wote aseɛ? Yeah. But this game lɔski sɛ DR Congo foɔ hyɛ Senegal na ɛkyerɛ wɔ sɛ lɔski World Cup no kwan no mu ada hɔ. Obetumi akɔ. So destiny hyɛ ɔmo nsam. Menim sɛ ɔmo nim the way aloski sɛ wohwɛ last AFCON ɛkɔɔ so a, Senegalfoɔ no firi mu ntɛm ɛma DR Congo team no ɛkɔ semi finals. Lɔski, kyerɛ wo sɛ yɛmpem kɔ yɛ anim no, lɔski team no egu so ɔmo pempem kɔ mu no, wate Saa aseɛ? na ɛteɛ. Bɛɛ Congo deɛ de ba kɔ ɔbɔ ɔmo ne sɛ ɔmo keep ɔmo players no for a long. Ɔmo coach ne tra hɔ nyɛ dɛ, but ɔte sɛ wohwɛ Senegal team na it seems sɛ ɔmo deɛ de bia yɛ kasa, ɔmo yɛ favourite sɛ ɔmo bɛ win, nti ama pressure yɛ dɛn? Ɛwɔ ɔmo ɛda so. ɔmo so, but yɛn hwɛ dɛ bɛkɔ akɔ because na Senegal team ne Sudan ɛɛbɔ draw, wɔte aseɛ? Yeah. Ɔmo, there are certain places bi wɔ hɔ a ɔmo ma ɔmo gyegya nneɛma mu ma teams no bi fa ho de kɔ yi. Afei na ɔmo ani abere. Lɔski, wobɔ wei, aka o two games ti ne deɛ bɛyɛ 12 game pa bɔ wei deɛ. Nim sɛ ɔmo bɛfa referee a adwuma no onim yɛ te aseɛ na ɔbɛgyina center because because ano bɛyɛ yes, sɛ Senegal kɔ win a, ɔno nso wɔkɔ. DR Congo so win a, ɔno nso Ɔno kɔ. nso Nti ne deɛ ɛkɔ. ɛyɛ 12 game. Lɔski, wopɛ ni yɛ a, obiara bɛtumi ahyɛ. Both team to Bɛɛ win score. bɛkɔ a, lɔski, mɛkɔ de ama DR Congo because ɔmo bɔ wɔ fie, supporters no nso wɔ, lɔski. Okay, ma me na wase na yɛmfa ɛberɛ no aka no nso mmerɛ fie. Bugatti na yɛte nka World Cup mu nsɛnsɛm nkɔmmɔ ɛna awie wabɔ yɛ kamakama paa. Yɛmfa berɛ no aka no mɛhwɛ the Black Stars of Ghana, yɛn nso game a ɛndora yɛtumi ɛtɔ dwa no. Before sɛ yɛba efie no, yɛnhwɛ aboafoɔ a wɔta yɛn akyi, ɛbɔ yɛn akyi dɛm no, yɛde fi sɛm no nso ɛba na Betway ɛde bet inforize aba. Mebatwɛ Nyame yɛ atoma ɛne games a ɛtoa so nyinaa no sɛ wobɛtwa wo bet na woadidi a, mebatwɛ Betway na mekamfo mo app no nso ɛde ama, ɛsiane sɛ mo sika no ɛsoso pa, sikasɛm no nso ɛwɔ soro, ɛna mekamfo ɛde ama wo. Na adeɛ baako no sɛ mepatwɛ wotwa a, na wode adwene ne nyansa nso atumi ɛde ato. Gaming Commission of Ghana nso agye wɔn ato mu prɛko pɛ. Na Dan City Natural Mineral Water ɛyɛ nsuo a mepatwɛ wei no, ɛno ara na wɔɛsɛ no ɔfea deɛ yɛnom, ɛno ara na FDA foɔ nso agye atom. Nti mepatwɛ sɛ wie wote yɛn ka na sɛ wobɛnom nsuo abɔ nsuo ɛma wo nipadua no sita ɛkɔtɔ yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ typhoid ɛma wo nipadua no deɛ a, ɛyɛ Dan City nsuo no ɛna mekamfo di ho adanseɛ ɛnso ɛtumi dɛm. Na mepatwɛ wobɛtumi afrɛ akwagye bi ɛwɔ number 27 no tunnel so, mebatwɛ main road hɔ a, number no yɛ 05 ɛyɛ 96 60 47 43. Na mepatwɛ wɔn nso wɔatumi afrɛ. Ɛbɔ ne sɛ quality mobile phones no ɛyɛ KIT Solutions na Daroma ɛhɔ ne yɛkɔ ne yɛkɔgye iPhones ahodoɔ nyinaa bi. Na mepatwɛ Samsung phone ɛna wopɛ, Infinix anaasɛ Tecno phones ahodoɔ nyinaa, ɔmo tɔn ne nyinaa bi. Ne nyinaa no sɛ wɔn deɛ ɛyɛ quality, ɛnyɛ quantity. Sɛ hwɛ dwonase ɛna ɔmo butu ɔmo ne Melcom ɛna edi ɛno hwɛ anaasɛ ɔmo bɛn Big Blane. Number no yɛ 0245 40 41 40. Na mipatwɔ wɔn nso atumi afrɛ akwagye bi. Na V1 Pro smart glasses ɛyɛ ahwehwɛniwa a ɛhyɛ w'ani a, mipatwɔ wei no ɛyɛ nkonnwa bebree, nneɛma ahodoɔ ɛna ɛtumi ɛyɛ de ma wo. Ɛbɔ nnwom na ɛsan so ɛde make calls, yɛde tie voice notice, ɛba ne sɛ photograph ne nyinaa yɛde di ho dwuma. Ne charger ɛnso ka yɛ charge. Mebatɔ wobɛtumi afrɛ ɛwɔ 0243 66 51 88. Na mepatwɔ na nso woatumi afrɛ Power Specialist Herbal Hospital na ɔmo ɛbɔ adwuma, ɔmo ɛbɔ adwuma, adwuma pa ɔmo bɔ. Nti no yɛbɔ mo aba so mprɛ mako mako ɛnkono so. Ne nyinaa no sɛ hepatitis B, C, A ne kura deɛ ɛyɛ bonus ɛde ma wɔ mu. Na ofighty liver, o prostate enlargement anaasɛ wo deɛ no ɛyɛ immune system a, ne nyinaa no sɛ ulcer, fibroid ɛna kidney stone no, mebatɔ SK ɛna wɔde yɛ ho adwuma. Na stomach upset no ɛyɛ liver care, liver condition alias caretakers. Ɛna gyelekɛgye capsules and mixture no ɛyɛ mmarima yɛ deɛ a yɛde ɛbɔ adwuma di agorɔ wɔ mpɛm. Na ɔkɔ mipatwɔ pharmacy bia mu, chemical store bia mu, drug store bia mu a, ɔsɛ wopɛ Power Specialist Herbal Hospital nupa no bi na wɔn nso akɔ akɔgye. Wobɛtumi afrɛ mpanyinfoɔ na wagye nkyerɛmu a ɛburo media yi so awie. Number no yɛ 0244 54 44 22. Na mepatwɛ wɔfrɛ. Sikasɛm ɛyɛ adeɛ ɛho hia, nti awie me maame a wodi dwa, me papa wodi dwa, odwadie no sɛn na ɛkɔ? Wobɛ sɛ wotrɛ wahyia mu ma wo sikasɛm ɛnso pagya w'adwadie no mu di a, yɛkɔ Bos Macro Credit ɛhɔ ɛne yɛkɔgye besia ɛhɔ. Na mepatwɛ yɛkɔto susu no na ɛbɔ mu ma wo a, wo sika no ɛyɛ ablo. Mepatwɛ number no yɛ 0596 92 0833. Na mepatwɛ wɔn nso woatumi afrɛ McDonald's Venture sɛ bra na ɔrekɔ n'asoɛyɛ. Ne nyinaa no sɛ mmaa ne mmarima ntaadeɛ, mmɔfra ne mpanyinfoɔ deɛ nyinaa wɔn ɛretɔn bi de ama yɛn. Mpaboa ne bag ahodoɔ nyinaa wokɔ a wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na ɛba no sɛ keyboard anaasɛ mouse ɛyɛ bluetooth spectacles no ne nyinaa wɔn ɛretɔn bi. Na mobile phones no ne nyinaa qualities ne nyinaa wɔn ɛwɔ bi wɔn aso ɛyɛ secret cameras ahodoɔ ɛna television. Mipatwɔ wɔn di dwuma no ɛwɔ yɛ ɔso mpoma mu. Wɔn ne Cocobot ɛna ɛdi ɛnumhwɛ. Wɔn number no yɛ 0243 73 32 24 na mipatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ wɔn. The Big Family Enterprise abusua wei so wɔn aka mu abɔ mu. Wɔn sɛ bra na bɛgye television inches ahodoɔ nyinaa bi. Ɛba ne sɛ fridge no, ɛyɛ table top fridge ɛna wopɛ, ɛyɛ deep freezer, ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi. Air condition, cylinder, microwaves ahodoɔ, blenders, fan ahodoɔ, sewing machine ɛne machine hyɛ aka biara no, okɔ a wode ka sɛ lɔske sɛ mɛmɛgye bi. Mebatwɛ sɛ dwona ase ɛna mobutuo baabi a Sɛhwima Wura Bank ɛdi ne dwuma no, ɛyɛ the same building ɛna mo nso ɛwɔ mu. Ɔmo number no yɛ 0243 92 03 71 na mepatwɔ na nso woatumi afrɛ. Yasen Herbal Center ɛde Yasen mixture duro no aba na mepatwɔ malaria fever ɛna attack o, typhoid fever, menstrual pains, mepatwɔ wo deɛ no ɛyɛ Yasen mixture no. Na mepatwɔ natural capsules no ɛboa ɛma bɛrima a wontumi nni agorɔ ɛwɔ mpam yie. Mebatɔ sisi ɛna ɛyɛ wo ya, ɔho nsuo agye no a, mebatɔ natural capsules no ɛyɛ tatahwe ɛde ma. Phyto capsules ɛyɛ gonosyphilis, candidiasis ɛna white ho adwuma. No co capsules no ɛyɛ sisie mu adwuma. Mebatɔ wo deɛ no ɛyɛ koko anaasɛ woyam na atim a, number wobɛfrɛ no yɛ 0244 72 35 41 na mepatwɔ wɔn nso woatumi afrɛ. Active Point Dental Clinic, ewiase a wɔn adeɛ baako a yɛde di ɔtɛm a ɛya ɛyɛ wo se. Ɛsiane sɛ ɔresere a wɔsi bɛdi kan, ɔrekasa a wɔsi ɛbɛpie, nti mepatwɔ wo deɛ no ɔwɔ sɛ wohwɛ na wosiesie na wodi ne ni. Woanhwɛ yɛ de wo se ɛbɛdi w'atɛm ɛma no ayɛ wo ya. Ntokuro ntokuro abɛdeda wo se no ase, ɔse baako bi atu, woka wo se a ɔse na mframa ɛnam mu ɛha adwene. Na mepatwɔ ɛba no sɛ wo deɛ no baako bi na aporɔ na wobɛ sɛ yɛtu de foforɔ ahyia mu a, ne nyinaa ɔmɔyɛ ho adwuma, anaasɛ wobɛ sɛ ɔmo kiri ne so kamakama, ne nyinaa ɔmɔbɔ ho adwuma. Number no yɛ 0554 57 17 79. Nana Dick baabi a ne filling station no wɔ na ɔmo ɛrebɔ adwuma nso ɛwɔ hɔ. Dawood Herbal Product ɛde Dawood 360 capsules aba na ɛyɛ hyihyia mu adwuma, ahotutuo, ɛyɛ tatahwe koraa. Na mepatɔ ointment no ɔsɛ fɛtwi kɛkɛ. Ɛbɔ no sɛ general body pains anaasɛ wo sisi wotaa complain wo deɛ no ɛyɛ sasablo bi ɛna atena so akyɛ. Na mepatɔ menstrual pains ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Mepatɔ wɔn so appetite anaasɛ mepatɔ wo deɛ no ɛyɛ ulcer, wo deɛ bɔ mmɔden sɛ mehyia no wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Na menstrual pains ne nyinaa no ayɛ ho adwuma ɛde ama yɛn. Number no yɛ 0244 88 64 37 na mepatɔ wafrɛ. Kiss Condom, ɔse kiss me. Na Kiss Condom deɛ ɛbɔ ban papapapapa. HIV AIDS no wotumi sɛ ne din ate akɔda kakraba ɛnkɔɔyɛ ɛtetɛ hɔ sɛ wɔntwe yi a wokɔdi mpom agorɔ akɔte HIV AIDS ɛde ama wo ho. Ne nyinaa no sɛ Kiss Condom ɛna mekamfo ɛde ama sɛ fa bɔ ho ban na wankɔte yadeɛ bi te sɛ gono, syphilis, candidiasis anaasɛ white ama wo nipadua no. Nnwuma kuo wei adaroma ɛna yɛse nkonya ɛfisɛm no yɛde ɛbrɛ ɛna awie hyehyɛhyɛhyɛhyɛhyɛ ɛwɔ PM, PM Power Sports dwumadie yi so a ɛnya asɛm ketewa koraa. Nti yɛkɔ na yɛkɔdi nkɔmmɔ. Bugatti ɛwɔ ha. Ɛnora game a the Black Stars ɛbɔɔyɛ no, yɛbɛhwɛ na yɛde ho nkɔmmɔ kakra. Kofi. Yes, sir. Yɛwɔ fie. The Black Stars of Ghana. Ɛnora game no wonya akwanya ahwɛ bi from the start to the end. So far wohu game no sɛi? Obi a na mede ɛne ahodoɔ no aba. Yeah, ɛhia paa, Losky. Yeah, Losky, ɛno adeɛ na yɛn nyinaa no expectations no ɛwɔ soro because wohwɛ adwuma a Otto Addo kɔyɛɛ wɔ N'Djamena, Chad hɔ no a, surprise yɛn because the Shipping Boys ɛyɛ Chad obi a ɛbo no. Nti na ɛnim sɛ wei ne deɛ ɛwɔ sɛ Losky Ghana tumi bɔ mmɔden sɛ na ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ no a Dodo naa bo afu no. Dodo naa bo yɛ den ɛbɛba fam because in terms of quality of players ni yɛwɔ bi. Na Losky na mehwɛ me deɛ meyɛ me lineup wɔ ha. A ɔsɛ ka coach ni de wura mbɛ na te sɛ there are certain positions a. Deɛ meka no otie. Baabi wɔ so a ebi wɔ so a wɔntie. But deɛ ɛsɔ me kakra no sɛ Losky nso ɔbɔ three back. Na ade baako wɔ mu sɛ team biara ne na approach yɛ sɛ ɔde wura mu. Ɛno deɛ obi biara a ɔyɛ coach bi abɛdi ho adanse akyerɛ sɛ wokɔhyia team no ahoɔden a wɔde ba, wohwɛ ne videos, wohwɛ coach no a ɔde team no ba, tactics a ɔbɔ a, na wo so wode wo style of play ayɛ dɛn akɔ akɔ meet no. Nti ohun ne sɛ for now baabi aduro no, Malifoɔ no ayi so a lot of wingers a wɔn dwane ntɛntɛm. Ɛno nti ɛsɛ mi so three back. Pata te aseɛ. Nti sɛ yɛkɔ yɛn anim a ɛyɛ dɔɔso. Yɛba bɛ defend a yɛ five wɔ akyire. To wɛ na coach ne kasa sɛ deɛ bɛ nti na wokuta big stars sei na wobɔ a wo defend daabi. Coach no redi game no hu ne sɛ wɔammɔ ne saa Losky Nene mo ɛne da Koulibaly mu dwane. Wɔbɛtumi hard this kind of attackers. Ɛhɔ ne deɛ Otto Addo nya no yie. Otto Addo nya no yie. Ɔredi game no yie paa te sɛ ɔno deɛ it's okay. But Losky na aside no Losky wohwɛ full backs ɔde wɔn bɔɔyɛ no a wohia players a wɔn yɛ more workaholic na ade wɔn abɔ. Gideon Mensah ɛne Irenchi Losky ɛden sɛ ɔde saa players wɔ mmienu wɔ yi ɛbɛbɔ full back because yɛkɔ a recovery no bɛyɛ den. Ɛna aside no Losky wokɔ sɛ wotumi yɛ pull out wopagya bɔɔl bi ba mu yɛhwɛ adeɛ nipa akyɛw pii players wei wode ɔmo bɔ this kind of position formation a ɔbɛbrɛ because wonya team a ɔmo yɛ good a ɔte si w'akyi ɔmo ntumi rekɔba biom. Yeah. Sɛ speed ni ni hɔ a. Speed ni wɔ ho bɛkyerɛ. Ɔn sɛ ɔbɔ saa tactics wei a na formation wei a wohia players a mo speed no wɔ soro. Saa na ɛteɛ. Sɛ wɔkɔ a ɔbɛtumi akɔ, ɔba a ɔbɛtumi aba. Ɔbɛtumi aba. Nti wohwɛ Inter, Dimarco, Denzel Dumfries, ɔbɛkɔ aba, Victor Moses mo ate aseɛ, ɛne Marcos Alonso. Dalot mo. Ɛhɛn, Dalot mo deɛ onua. Ɛhɛn, no problem. Ɛɛ ɔbɛkɔ aba. Nti sɛnea yɛka no saa na ɛteɛ. Dalot mo ate aseɛ, ɛne saa Patrick Dogu mo. Ɛno yɛ players a wɔtumi dwa na ne sɛ wokɔ no ɛsɛ wo san so yɛ finisher yie. Ate aseɛ, adwuma no yɛ den. Wobɔ three back a players ne brɛ because sɛ ɔno kɔ wɔnya lost keys sɛ ɛdɛ wɔn ni sɛ sɛ 2 and 3 kɔ ano kɔ kama a ɛwɔ sɛ number 6 number 8 no bebree shift kɔ that position hɔ 6 bɛ kɔ ana 8 akɔ anam akɔ gyinagyina nkɔfoɔ no wɔnyɛ saa wɔnya 6 8 wɔn sɛ intelligent a wodi akɔ asɛm bɛto wɔtɔ ate aseɛ te nua no deɛ ate tactically Otto Addo yɛ adeɛ and then the midfield no so no nyɛ bad sɛ player a yɛfɛ no emergency Kwasi Sibo ebi kura sɛ yɛfɛ no Kwasi Sibo. Yes, onimbɔ ne bɔ onimbɔ ne bɔ ɛno ne adeɛ Losky na for years yɛ lucky but ade baako a mprempren mi nkɔ gyɛgye ne sɛ yɛbɛbɛnya Emmanuel Addo, yɛbɛnya Elisha Owusu a wɔn bɛgyina the same position a the first game wɔn excel kyerɛ yɛn ma yɛn ani gye yɛ, but the next na yɛwɔ IPTS na yɛsu nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkasa bebree wate aseɛ, but noa no deɛ he was excellent. Ɔma Partey nya the free role hu ne sɛ Losky ma menkɔ mɛkyerɛ hɔ koraa yɛ. Ɛna ade baako a ɛboa wɔn ne sɛ communication. Ɔmo nyinaa ayɛ adwuma wɔ Spain pɛn. Partey yɛ adwuma Atletico Madrid wate aseɛ, Spanish na ɔte, and then Kwasi Sibo sɛsi a mprempren sɛ wɔ Spain. Nti in terms of communication no problem bi ɛdɔ ɛwɔ sɛ wɔ Villarreal nti still na Spanish na ɛkɔ so te aseɛ. Ɛna onim player no sɛ the moment a mɛkɔ no mewɔ obi a ɔyɛ dɛn ɔkɔba me. Nti wohwɛ first na wohwɛ Losky France ɔn sɛ na 2018 na Blaise Matuidi ne N'Golo Kante ne Pogba odeɛ ɔsɛ o Pogba tumi N'Golo Kante tumi kante Pogba ɛha wodeɛ kɔ anim na megyina akyirɛ hɔ bɛbu nnua no nyinaa ma saa na ɛteɛ. Nti Losky aten sɛ yɛba bɛnya maybe Antonia ne anaasɛ Yɛsiane mo bɔɔ no bi de aboa yɛn. Ɛno ne yɛ lucky for years. Sule mu aba back. Sule mu ɛ oh mu nya ma back. Yɛntumi de sɛ kwa de sɛ woka ne sɛ deɛ sɛ na ɛga wɔbɔ ne wɔ bie mu. Ate aseɛ nti ɔmu nya ma back bɛɛ no ano yɛate sɛ na ɛyɛ. Plus the up front was very bad. Yɛnim hɔ no. Anim hɔ no deɛ ɛnyɛ koraa because wɔn winger full backs ntumi nsupport yɛn ɛna anim hɔ so nkɔ yie. That's the problem. Ti Bielowski anka yirinkyi no kɔ a ɔbɛyɛ crossing bi aba wate aseɛ. Kɔsɛ mɛnyɛ Jordan so bɛyɛ okay. Na bi a Gideon Mensah so yɛ crossing naba but ɔmu hwan na ɛde bi baayɛ. Ohun ne sɛ yɛn wingers ne attackers no ndora na wɔn yɛ bad. Just nyɛ no anko a it has been consistent. Ɛnyɛ koraa. Wow. Sɛ mɛnyɛ very bad. Ɛnyɛ Kudus yɛ hun yie. Jordan very bad. Eti deɛ wɔn ni sɛ mfimfinfoɔ ne wingers na ntoma ba bɔɔl na nkɔma wɔn mu a wɔn ntumi nfa nyɛ hwee ɛna ade kɔte so a na wɔn asan so squad chances no. Ɔhwɛ saa ɛɛ ɛɛ wingers ɛne attackers yi a wɔka ho asɛm a way back na yɛ find some difficulties bi wɔ ho ne yɛ blɛ sɛ yɛbɛnya wingers a blasters. yɛ wingers no yɛbɛbrɛ sɛnea wɔkɛn. O sɛ ɔn sɛ Ghana deɛ, yɛpa Ghana yɛ strength pass bi na wɔ midfield no. Ghana deɛ, ɔhwɛ mmerɛ bi a atwa mu a, wate aseɛ, wohwɛ Antoni Ama ne Essien mo ɛne Sulemtan Kwadwo Asamoah ba bɛduru Wakaso ne Adoma Badum ne afiri yɛ akwam so na mehu sɛ neɛ de na yɛ ɔyi Arosenado Arosenafo mo ne Nkum, wate aseɛ. Ghana ɔmo deɛ na nyɛ bad. Ɔn sɛ ne yɛ bɛto sɛ Ghana nkasa yi, Ghana deɛ, baabi a yɛyɛ adeɛ a yɛde gye yɛ din paa yɛ midfield. Yɛnyɛ team a yɛta kɔ attack. Deɛ nti a mebisa wɔn sɛ wɔsɛ ɛyi n'ano game ne ɛno adeɛ nyinaa no asɛ nkɔ yie, nti na mebisa wɔn sɛ dadaada nyinaa Ghana yɛ face saa problems wei anaasɛ ɛna onum yɛ na yɛ yɛahyɛ aseɛ face? O, Ghana for now yɛ ɛno ano yɛ face paa, yɛ face paa sɛ ebɛtumi abɔ ball awie na wo number two, number three ntumi nyɛ cross ma yɛ tia box mu deɛ, that's wɔ problem, wowɔ ha ɔpa because yɛn yɛ bɛ hu bi. Ɛyɛ dada. Ɛyɛ dada ɛwɔ hɔ a since Otto Addo bɛ yɛ hu hwee. Lɔski si ahwɛ a, ɛyɛ sɛ Otto Addo na de saa. Ɛnyɛ Otto Addo bɛ sɛ nyɛ Otto Addo kura bɔ wo player. Lɔski deɛ bɛ na ɔkye players ne sɛ woyɛ winger de sɛ wogye bɔ no ɔpaase na ɔgyina hɔ, ɔte sɛ stagnant water nta nsuo ɛtaa hɔ daabi. Ɛnyina faako. Yɛne bɔɔl ɛtwɛ no EPL ne La Liga yi, lɔski number two foɔ no amirika gigigigigi, Gideon Mensah bia number three gigi na ɔde bɔɔl no ato mu na ɔsan so ɔba. This is how yɛ bɔ two ne three. Tina Lɔski sɛ ɔbɔ number two a, yɛde kɔbɔ seven anyɛ hu. Lucas Vazquez pàtó ɔtɛ aseɛ na ɔbɔ seven, ɔmo ti ni bɛbɔ two because otimi kɔ san so ba. Tina Lɔski yɛn ni ebie yi, Gideon Mensah kɔ a n'akoma bɛto ntumi bɛ biem yɛde nkyi mu problem. Ti Lɔski yɛn na side no nso no, wotumi sɛ Lɔski ɛhɔ nom yɛ baabi a ɔsɛ Ghana ɛpɛ ho asɛm ka. Ti na ɔmo de Derek Kɔn no baayɛ no. Kɔn no. Kɔn no bɛ ɔnya akwanya amɔ because ɔno mu hu ni sɛ three wɔ Lɔski yɛ problem, 6 years still no improvement. Ti Lɔski Ghana deɛ ate sɛ ɛno ane deɛ Lɔski yɛ nkasa bebree, but ɛno a for the first time Otto Addo wasn't bad, but deɛ aka ne sɛ yɛbɔ naa ne yɛbɔ no na yɛ yɛm kyekyeɛ bɔ. Okay, dɛn na maa ne ba saa? Deɛ ma sɛ Black Stars of Ghana yɛbɛhyɛ baako na afei pressure ba bɛda yɛ so, yɛbɔ fie with supporters na pressure bɛda yɛ so, yɛ defend. Yeah, deɛ wɔ mu ni sɛ na Ghanafoɔ suro Malifoɔ no. Sɛ ɔmo yɛ adeɛ kyɛn yɛ. Ɔmo suro sɛ yɛdi agorɔ ɔmo bɛte ka no anaasɛ ɔmo bɛhyɛ because Ghana goal ho hyɛ ayɛ den. Ghana against Chad no yɛhyɛ one, ɛnora yɛhyɛ one, two games yɛahyɛ two, yɛa concede one. Ɛkyerɛ sɛ defensively no yɛ very poor. Ti sɛ yɛn nyinaa bɛgu akyi ne yɛade sɛ yɛbɛpiem ne ɔmo abɔ a atwe wɔn bɛha yɛ Beloski, that's not the case. Na ɔsɛ nka yɛgye yɛn ho di sɛ yɛbɛtumi ɔmo abɔ na nka yɛmmiem because wobɔ wɔ fie deɛ a, how come woyɛ coach na wɔse Ghana bɔ 11 deɛ yɛ players 11, but wotumi sɛ 12 man yɛ supporters. Ɔsɛ 13. 13 nyinaa ka ho kyɛ sɛ Lɔski nura supporters ne yɛ dɛn ɔmu bae. Nti wobɔ home na wotena akyire a, Lɔski bɔɔl deɛ wɔ mu nie, ebɛtumi asuti firi akyire na abɔ obi, keeper bɛtumi yɛ sɛ ɔkye no na afiri ne nsa na ato mu. Eti bɔɔl deɛ sɛ wode ka one yɛmfa mpɔn. Nti nura deɛ ɛkɔɔ so no deɛ, Lɔski wei sɛ nka team biara no anka ɔmbɛtumi ate ka no. Sɛ ɔhwɛ second half no deɛ a, asɛ na Ghana defensive game nko a. Yeah, ɛkyerɛ sɛ na anim wɔfoɔ no ayɛ abrɛ. Ti tactically Otto Addo hu ne sɛ Kudus ɔntumi n drop mma biem, Jordan ɔma biem, ti deɛ mɛyɛ ne sɛ mɛsa tete wɔ mu te aseɛ deɛ ɔba firim na wɔn mu yɛ workaholic naba sɛnɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi agye bɔɔl no agyina so. Wɔn nso baayɛ wɔn sa agogo akyire. Ɔhu ne sɛ ne changes na ɔyɛɛ no ɛboae. Oh, sɛ Kudus Mohammed bɛfiri mu ɛnɛ Jordan Ayew nso bɛfiri mu no na ɛyɛ. Yeah, Lɔski sɛ obi funu a Jerome Opoku ba, no problem. Lɔski Kudus firim na de Nak Williams ba, Lɔski ɛyɛ very bad. Saa. Ɛberɛ a emu ɔden bɛn na Lɔski wode Naki ba de na ɔde ba bɛka game ho? Nipa ne ba a, Lɔski wonu sɛ baabi aduro no team ne taataa o. Nti yɛhia player obɛtumi attack. Yɛhia obi obɛtumi Obɛtumi akɔ attack. Aba. Saa na teɛ. Lɔski mi no bɔɔl deɛ woyɛ coach, Lɔski sɛ wosua nneɛma kakra o, team naa ne ne bɔ no ɔtaataa o. Ɔde pressure si ɔde wo so. Pressure siw so. Wo coach deɛ na ɛsɛ woyɛ Naki Williams no, Lɔski watena aburokyire hɔ a player obɛtumi akɔ aba saa. ɔwura ne wɔ game no mu. Obɛtumi awura ne a obɛtumi agyina bɔɔl so akyɛ ama yɛtwa no ato wɔn team anya foul bi hwɛ ɔka sɛ mɔgya mo ɛnɛ time a ɔka saa deɛ na ne kwan sɛ ɔyi Jordan firim. Jordan deɛ dɛbɛ no a wabrɛ, but ne nyɛ ɔno ne sɛ nka ɔde ne ba because ne sɛ na Christopher Bonsu ban ne ɔmo nyinaa wɔ hɔ. Wate aseɛ, ɛnyɛ de biara na bi a sɛ Jordan deɛ, Lɔski bɔɔl no sɛ ɔna ɛwɔ park no so, but yɛyi wo firi mu ɛyɛ normal because there are certain nneɛma bi a ɔde ma yɛ first half, second half ɔbɛ ntumi fa ma yɛn. But no ne hu ne sɛ bi a Naki bɛtumi abɛyɛ saa, but Naki ne deɛ Otto Addo wonim sɛ ɔba na ɔma yɛ hwee ma wo, one goal ɔma wo, two ɔn attack, three ɔno bɔ da na no kɔ ɔmde kɔ ntumi ntu na Black Stars ɔbɛyɛ no nso kɔ ne influence yɛ sɛn. Ɔmo ayɛ papa biara nti no saa berɛ no deɛ, Lɔski ne ne kura sɛ ɔbɔɔ saa time no. Nti wohwɛ yɛ a na Malifoɔ ne Tata de nyaa chance baako. Ɔde Jose Pencil ɛne Kamani Suleiman abaa ne nyaa yɛ a wɔn nso kɔdi agorɔ a mabɔ no yɛ dɛn wɔn nsa ntumi anka. Nti Losky coach ne nhyɛ aseɛ nsua de because wei deɛ yɛka sɛ yɛde kɔ World Cup deɛ a Losky ɛne yɛ Ghanafoɔ deɛ ɛne ɛde bia pressure yɛbɛwu. Ghanafoɔ pressure yɛbɛwu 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 because saa defensive game a Losky Ghana bɔɔl ne nnora no wokɔhyia team a wɔn nso kuta quicker attackers quicker wingers a Losky yɛntumi. Ghanafoɔ ati fie bi ayɛ awɔ ɛsɛ players wei wode bɔ tere a wɔwu Barcafoɔ kye wei a 10 goals 15 goals wote aseɛ. Mali ne ɛnya wɔ mu saa Mali kɔ a na ɛkɔtena akyire yi Losky ne yɛkɔ World Cup ase yɛwu. Oh yes, Mali yɛte akyire ntumi mmɔ. Yɛkɔhyia Spain a wɔn wokɔhyia Spain, wokɔhyia Argentina, wokɔkɔhyia France a Dembele, Mbappe. Losky na asɛm wɔ wodeɛ tie fam wotie saa berɛ wodeɛ ɛne yɛmfa nkɔ adwendwen mu nhwɛ ɛna ade no sɛ World Cup draw na yɛyɛ obiara bɛtumi akɔ obiara group mu bi, obɛtumi ahyia obiara. Ɛti yɛnni kan nhyɛ ho nkuran sɛ bɔɔl a ɛbɔɔ ne nnora yi abusuafoɔ sɛ ne mprempren yɛakɔfa ne yɛkɔ World Cup a yɛ players wei deɛ ɛde wɔn kɔ anaa coach wei na ɛde yɛ kɔ. Losky asɛm foforɔ. So deɛ yɛka yɛka nyinaa no ɛyɛ coach anaasɛ players na ankasa mmɔde bɔ na mo ba Ghana a ɛyɛ na ɛwɔ fam? Losky players no deɛ nyame anim kure nie. Nyɛ coach by players. Losky one ɛsɛ coach no ɔyɛ adwuma kakra but wate aseɛ kyɛw sɛ coach no nso ɛɛbɔ ne ho mmɔden sɛ wɔbɛtumi ayɛ dɛn ayɛ biribi but players no nso mpɛ sɛ wɔbɛ deliver deɛ ama no. Yɛnhwɛ no sɛ 100% both players and the coaches. Wobɛhwɛ coach ne deɛ no sɛe, players no deɛ wohwɛ no sɛe? Coach deɛ no ɔma no 40. 40. Coach deɛ ɔma no 40. Den ntina ɔma coach 40? Losky coach na nura the way a osi bɛsete back ɛma Malifoɔ no de pressure si yɛn so na ɛmo nwa. Because Ghanafoɔ no kura nya na ɔmu na balloon bɔɔl no de kɔ Malifoɔ no kurom na Malifoɔ no san so de ba. Ɔmo abɔ no tum. Ɔmo abɔ no tum. Ade na wonka kyerɛ players sɛ de bɔɔl no ba mo nyina so mo nya abotrɛ. Mo calm it down. Mo calm it down bɔɔl no mo na mo manage game no mo na mo ahyɛ 1-0. Wo deɛ wowɔ ge wowɔ goal baako da but team no a ne bɔ no ɔpere nti wonya gyina so yɛbɛtwa wato wɔn nya foul but wotim sɛ defender bam midfielder bam na wobɔ akɔ no wo player bia so ni anim ɔbɛsa de aba. Losky saa tam coach wɔ adwuma ɛsɛ mo calm down yɛfrɛ no sɛ game management manage mi amfa mpɔn that's how it is wɔde ne ho kan wɔn afiri bɛgye foul wode wonya wopɛ Losky wohwɛ a bi betumi de bɔ kɔ gyina touch line na obutu so ne yɛ pia na to atwene foul ɛ nneɛma pii a yɛsua wohwɛ yɛ a na Benjamin Asare wɔkye bɔɔl no to a na wɔda because osoki pressure adwuma no ano ɔden nti Losky saa tam no ɛ coach wɔ adwuma nti Losky 40 over 100 nti Losky players no koraa deɛ 50 50 50 players Losky wei deɛ still still na mehu wɔn yie ɛne sɛ ɛnoa bɔɔl no nti na ɛbɛda wɔn ase Losky still very poor performance. Player a mema ni gye ne ho paa sɛ ɔba Black Stars a ɔno deɛ hu ne sɛ Losky ɔno deɛ ɔhwɛ a Ghana ha yi a na watena na na ayɛ adwuma Djiku. Losky Djiku ne deɛ Djiku ne deɛ so far Ghana ni bi abɛdi ho adanseɛ sɛ meka yɛ yɛkɔ afɔ no koraa mpo sɛ yɛ best player ɛɛ ɔno a yɛkɔ ne nkɔ yie o Mozambique fɔ bu yɛn Cape Verde fɔ ku yɛn. Alexander Djiku Djiku deɛ Losky wama deɛ anka yɛwu ɛnka yɛwu ka Salisu mu ne Poku mu ntimi ka ebeku yɛn anka wɔn bɛku yɛn ka goal no ko hana nka bɛhyɛ ɔno ana saa hyɛ yɛ okun so far Losky Black Star players ne deɛ Losky na mɛ bisa mo sɛ sɛ nka wɔn mu wɔ Europe no wɔn mu ayɛ wɔn performance kura 50% kura ma yɛ nea ka it's okay. Na Jordan ɛno no ayɛ ana yɛ dɛ ya. Losky me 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 nti aseɛ. Ɔmo ba kurom yɛ a. Me nti aseɛ. Because sɛ ɔmo bɔ ɔmo club side a yɛhu sɛ performance na yɛ na ɛwɔ soro paa. Ɛyɛ players na yɛ mo mate wɔn mu no ɛna ma wɔn deɛ no yɛ different altogether anaasɛ wɔn bɛ hyia wɔn ankasa wɔn ho a nneɛma no te sɛ. Losky deɛ wɔn ne sɛ sɛ wɔn ba kurom hɔ a ɛyɛ a na wɔn relaxe wɔn nya abotire mu wɔn kyɛn sɛ wɔn mfa wɔn nhyɛ game no te sɛ deɛ wɔn bɔ no Europe no. Saa. Da da asɛm no nyinaa no no. Ɔba ha a Losky wodeɛ ka nokorɛ obi a n'ani abere wotumi hu o wodeɛ hwɛ Hotspurs hwɛ Kudus bɔɔl a ɔbɔ hwɛ Semenyo Losky bɛ n'ano bɔɔl a wɔn ne ayi Liverpool Losky ka nokorɛ ɛ Semenyo gye bɔɔl no wɔpie Konate akɔ a wɔpie Van Dijk akɔ a wɔhyɛ mfimfini wɔakɔhyɛ wode ka nokorɛ Van Dijk Ibrahima Konate Losky key centre backs wɔkɔ akɔhyɛ ne bɔɔl Eti wei no woka sɛ Thomas Frank na ɛfrɛ no sɛ ɛyi anaasɛ Iraola na ɛfrɛ no sɛ Semenyo hyɛ oo hyɛ kɔ no dabi. Ba ohun ni sɛ Ɔno ne ohun sɛ intelligence. yɛ deɛ no ɛyɛ na emu ɔden kyɛn ɔmo Emu deɛ no. nyɛ den baako koraa. Deɛ ɔmo bɔ no aburokyire Emu hɔ no. dabi nyɛ saa na ɛteɛ. Lɔski ɛyɛ commitment. African football no yɛ den o. Dabi Drogba ɔkɔ Chelsea no ɔyɛ adeɛ ɔba a na ɔbɔ. Silo Muntari kɔ Udinese a na ɔbɔ. Stephen Appiah ɔbɔ Juventus no ɔkɔ a na ɔyɛ dɛ ɔbɔ. Okay. Ɔba a na ɔyɛ starter. Saa na ɛteɛ. Okay. Trotsky so na ha no mesi mehu ne sɛ players no ɔmu nyɛ ɔmu adwene sɛ ɔmu bɛkum ho ama yɛda because bɔɔl ɔmu bɔ no deɛ pɛ sɛ menya bɔɔl a Trotsky na obi ɔhwɛ bi abɛdi ho adanseɛ sɛ menya bɔɔl ɔsɛ ne nnora yi wodeɛ ka nokorɛ paa sɛ sɛ bɔba yi koraa tumi hyɛ bɔɔl yi. Wow, na yɛhwɛ no yɛhwɛ replay na mesɛ aba sɛ menya bɔɔl wotumi asɛ bɔɔl yi. You just imagine. Wei deɛ na na ɔden. Nti ɛkyerɛ sɛ lɔski players no ba relaxation yɛagyegye adamu yɛmfa wo no problem yɛhwɛ yɛ ho yie yes yɛkɔ a yɛnkɔpira lɔski adwuma bɛdo mu tam sule mu ntaagye bɔɔ ka nokorɛ ne wɔne nye bɔɔ ho oh, but nɛ no yes nti lɔski mehu ne sɛ hwɛ naki na meka sɛ naki obi ba bɛhyɛ goal aboa yɛhyɛ 3 2 goals a naki Williams ba a wote akyia na ɔwerɛ aho Semenyo Losky yɛagye ne tom. Losky wonim sɛ Semenyo sɛ kɔ ɔma Black Stars da a, ka amanfoɔ bɛyɛ campaign ama no sɛ nkɔfa no mmra. Oh yeah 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 yeah. Ah Ghana ni bi wɔ bɔne mɔfo bɔɔl ɔbɔ ne asɛm ketewa nkɔfa no mmra. Yɛhunu no anaa? Yɛhu no anaa yɛte hɔ yɛ dɛn? Na Kwasi Sibo bɛbɔɔ ne first game against Real Madrid yɛ ɛno a chartered mm, flight yɛakɔtam no aba. Ɔba no do you think Losky sɛ ka mo yɛ mo bɔɔl bɔ no ankɔ yie anka bɛyɛ dɛn wɔba abɛbɔ bi ama yɛ? Mm, ka bɛyɛ den. Ka bɛyɛ den sɛ but mo ba a montumi nko mo ho baako koraa. Nti ba no sɛ Losky da bia coach bɛba coach bɛkɔ coach no deɛ ɔno ne side wɔ hɔ but players no nso Losky chance da hɔ paa ɔde kan korɛ chance nie bɔɔl no keeper no obiara nna pole no mu bɔhyɛ a wɔsa akɔsɛɛ no ɛno yɛ coach. Dabi ɛnde ɛnyɛ coach. Ɛnyɛ coach nti Losky mehu no sɛ players no deɛ Kudus bɔɔl a ɔbɔ yi Losky is the star man sɛ ɔka sɛ ɔgye baako mi nano bɛ goal a ɔde maa Richarlison ɔhyɛ yi ɛnea nominate ne sɛ goal of the month. Mm. Losky ne nyinaa Ghanaian. Ɛna nyame ayɛ adom TV na obi anya bi hwɛ, phone obi anya bi hwɛ. Players performance wɔn da na di wɔ Europe Losky na yehu bi. Performance ne yɛ. Betomba wɔn de Losky yɛ Sadio Mane. Sadio Mane. Sadio Mane Losky ɛnyɛ no. Ɛnso hwɛ Senegal Losky dɛ ɛnɛ kɔn bɛ kɔm. Riyad Mahrez the same thing. Losky ɛno ne adeɛ a hwɛ Samuel Eto'o. Samuel Eto'o bɔ bɔɔl Barcelona ɔhyɛ more goals no. Ɔba Cameroon a ɛwɔ so oni agorɔ. Okay. Nti Losky hwɛ ɛno nti na ɛma no akwanya a wɔbɛka Ɔmo nya nhyɛ good coach ana? Losky coach no deɛ yɛbɛhi eh, Ghana deɛ yɛbɛhia a coach. Ɛno deɛ adeɛ da hɔ. Yɛhwɛ performance a wɔka ho asɛm yɛ boys mm. da no adi ɔmo mother side anaa ɔmo club side. Yeah. Na ɔmo ba kurom yɛ ɔmo toto paapaa so no ɛyɛ coach. Ɛyɛ coach for now deɛ ɛno deɛ ɛyɛ coach. Wɔnya coach a wɔyɛ discipline a Losky si ano bɛbɔ no. Sɛ ɛnora Jordan efiri mi ne bu afu wate aseɛ. Ɔtoto ne nsa. Yes obu afu okɔ Losky sɛ wɔnya coach papa a wodi agorɔ a next game obetumi adrɔpe o no matter captain a woyɛ. Mm, ɔbɛfrɛ wa ɔbɛtena bench. That's saa na ɛteɛ Losky nanu Germany fo coach Julian Nagelsmann ɔn sɛ Slovakia fo hyɛ wɔn mu. Okay. Na ɔka kyerɛ ne players sɛ wɔn game against North Ireland no ɔka kyerɛ wɔn sɛ next time na mi yɛ adom kora na onya akɔnya sɛ kɔ lap biem a ɔbɛhwehwɛ mu. ɔbɛpɛ players sɛ kɔm di ɔmo mpɛ brabɔ na ɔforo ɔmo aba next game no ɔmo ahyɛ 3-1 ɔka saa sɛ no wiɛ no ne bu fu yɛ no the second game ɔmo bɔ yɛ na na Germany fa akɔkyɛ 3-1 na mo sɛ ahaa saa adamu ne mbɔ mm. Frankfurt free kick na dɛm na mo sɛ ahaa so ɔda sɛ ti players ɔmo tuma ama like ɔmo tuma ma afia that's how they are. Koloski Wow. saa players a wɔ Black Stars me se sɛ nka discipline sɛ Kudus wonya adeɛ a bi a 20th minute a ɔba bɛhyɛ bi ka kyerɛ no a sɛ ah na Kudus ogyina hɔ pɛdeɛ Jordan pɛdeɛ lɔs kuta sɛ ɔba te akyire sɛ Yɛnyi ɔmo player- mfiri mu. yɛnyi ɔmo mfiri mu bɛ coach soro ɔntumi nyi ɔmo Yɛn na ɔkɔyi ne firi mu ano wɔkasakasa. sɛ no ɛno na meka kyerɛ sɛ osuro te ne ɔntumi nyi ɔmo mfiri mu no me se sɛ woyɛ players a ɔmo ɔmo tie saa bɛnim sɛ lɔski coach wu a wɔyɛ strict So ohun ne sɛ nka nyɛ Otto Addo anka Jordan nna saa titiri no adi. oh lɔski Yɛyi na efiri mu ɔtoto ne nsa. lɔski wonim sɛ Otto Addo eh, Jordan ankasa wonim sɛ berɛ bi Otto Addo woka sɛ Ghana ne Sudan bɔɔyɛ Yeah. ɔcomplaini kyerɛ Akwasi Appiah sɛ baabi a yɛde ne bɔɔ no ɔmpɛ wo coach a wode ne yɛ adwuma wo complain ama coach foforɔ sɛ baabi a coach Ɔbɔ no out of wobɔ no position. out of position but ɔbɔ baabi a ɔwɔ preferred one so so a wontumi mfa goal mma nti ayi wɔ lɔski baabi adu kura no wokura wasom yɛ wayɛ adeɛ but ayi wɔ ne kura sɛ wosuo sɛ obu afu lɔski leadership by example bɛbɔ a Mm, okay. wo na yɛ captain obu afu mata Na te players aseɛ na aka na ne yɛ. players na aka nso bɛyɛ dɛn neɛ ne yɛyi wɔn afiri mu ɛneɛ ɔrɔ ne boot ala coach tiri ho paa na ne tiri ho apae so lɔski na meka kyerɛ sɛ sometimes yɛde captaincy ma obi a wodwen ho a wonte aseɛ Ɛno a na ɔbɛ rate players ne sɛ ɛno a from goalkeeping to attack. Hey, Benjamin Asare Losky. Ɔbɛma ne sɛ Asare man man 7. 7 over 10. A 7 over 10. Yeah. Asare there he's my best man. Okay. What local place then Losky. Eh, Yirinchi. Yirinchi man man 5. 5 over 10. Yeah, Gideon Mensah 4. Hey. Yeah, yeah. 4 over 10. Yeah. Losky Jikun mama 6. 6 over 10. Yeah. Okay. Yeah. And then the certain ne, ne player on the boys Losky. On so me man 5. 5. And then Kwasi Sibo. Kwasi bɔ ne first game. Okay. Mɛma the same rate a mede ma Asare 7. 7. Cause eh, na emergency call ɛna ɛbaeɛ. Okay. Partey na ɔyɛ adeɛ no preferred game na ɔbɔɔ no no ano 6. Kudus 5. Semenyo 4. Yeah, oh Semenyo 4. Okay. And then Jordan, Jordan. 5. Ti so far. The best player. The best player, Losky, goalkeeper Benjamin Asare na me me gye ne di paa. Saa. So far. Ɛnna. He was excellent. Ɛnna nyina best he was, player so far he was excellent. Wow. He was excellent. And Nura deɛ Losky, so far keeper yɛ ma wo the biggest stage a pressure ba wo so. Na players wo defenders ne ba wo mu nya abotire na ɛbalu mbɔ ɔde kɔ. Wɔn balu kɔ ɛne ɛsɛ taataa wo so. Na even hwɛ supporters a na ɛwɔ park no so. Yes. Yɛ twɛ Benjamin. Woyɛ player bi a ɛbɛtɔ pressure Pressure de ama bɛfa wo. Wobɛ me se shot na ɛbɔ firi akyire ebi deflect still wohwɛ ɔpɔnkye bɔ baako ɔpɔnkye kɔ yɛ ana player no sa balloon bɔ ne biem. Yeah, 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 Ɛna ɔsa yeah, ato ne kɔ kɔda ne nsa so ma wo. ɔbra yi. Koprai. Let's look at the way osi committed with the Black Stars. Ɛnkane no let's go obi a wɔn Black Stars pɛn biara no se na Black Stars teɛ. Deɛ na Benjamin Asare na ɔyɛ no wɔn mu na wɔn yɛ committed players. Okay. Let's me see yɛn fa players wɔn yɛ hungry for success. Wɔn mu ɛkɔm di wɔn mu. Okay. Na wɔn nkɔ mu ma ɛna nye obi a ɔda ne ɔda ne golf mu V8 Losky ɔno yɛn sika dada Benjamin afei na ɔfɛfɛ ba ɔte ase nti ɔyɛ biribi a ɔno ɔbɛtumi yɛ dɛ asɔ de family mu kakra nti Okay. Losky ɔde Benjamin Asare deɛ obiara ne rate ba Asare deɛ Losky a local goalkeeper yɛ mu sa O- o best player yɛ mu no sa no. da bɛyi na local goalkeeper abɛda mu a yɛ ma no confidence sei Atizigi Desen Gallon ɔmo de teams akɛseɛ o but Losky Atizigi tumi consider etumi consider bɛ 20 goals ɔwɔ bɛ 100 games o tumi ate ase Sɛ nti na ɔno deɛ akɔyɛ sɛ Felix Anan mu deɛ no bi. Yeah, saa ne teɛ. Opportunity a ɔmo nyaeɛ a. Sure. Na Bebree ɔmo de- naa kɔ Black Stars Losky play mi ka nkyɛn nso na ɔda Liberty professional Losky bɔɔl no Black Star power da mu na ɔno ara ma bɔɔl no asa akɔhyɛ no. Obi Richard ɔkye Ofoli bɔɔl mu dɛ deɛ fira tɔ wɛ Daniel Agye mu nyinaa nso ɔkɔ Yeah, under 20 yɛ baa. ɔbaa obi aso edi yɛwie ɔbaa bɛhyɛ Richard Kingston na ɔte aseɛ ade na nfa ti Black Star deɛ ɛɛden sɛ ebɛnya local goalkeeper a ɔbɛdɛm ɛdu saa bere ɔno ara na ɛde ɛkɔ yɛdim. Okay. He has not been bad nti Noski ɛno adeɛ mi hu ne sɛ deɛ ɛno a normally foɔ no yɛ no goalkeeper no nso boa yɛ because bɔɔl ɛno na keeper Diarra ɛkɔ yɛ yɛ a saa bɔɔl no sɛ nka ɔpɔnkye a ɔkɔkyee no a wate aseɛ ɛmaa goal ne bɛɛ no. There are certain games bi wɔ hɔ a wɔnyɛ keeper ɔ confidence sɛ me nkɔmɔ adwene nya me dɛ me timing me mpɔnkye anaa me nkyɛn saa time Losky pressure aba wo so keeper ɛsɛ ohun timing yie. Na manfoɔ bisa sɛ keeper yɛ ka ne ho asɛm yi ɔbɛtumi agyina so a to 2026? Oh, keepers dey no post say it's 33 years. Ɛnyɛ ne age na asɛ koraa, performance yi. Performance no oh sese deɛ sɛ biribi nsi sese mpempere de biribi nsi ade baako ebetumi ha ne sɛ bɛ biribi a injury ebetumi affect no, but for now deɛ Losky for now sɛ ɔda pole mu a ɛna abusa players no ade baako a ɛbɔ wɔn ni sɛ woyɛ keeper lɔte aseɛ na ɔda pole mu na sɛ o players no hu wɔn mu anaasɛ players no sɛ keeper wei deɛ bɔɔl no Losky Casillas mo tam Buffon mo tam Manuel Neuer bɔɔl no ba a players no hu ni sɛ ɛha adwen cause keeper bi dɛm de ma yɛ bɛ keeper no nya adeɛ a bɔɔl no ba na wo suro bi kɔ ɛyi keeper yi ɔbɛkye ne deɛ no a wotwe ɛpɔn game no na players no kɔ no hɔ ɛbo ne tiri ho ɔmo de nsa afa ne ɔmo tiri bo ne ho. tiri ho kyɛ tama wabrɛ o na me nko ara nkeawu Losky Ɔyɛ ɛkyerɛ sɛ adeɛ. players nankasa hu ne ho sɛ Ɔyɛ good. Losky keeper no yɛ adwuma nti no ɔdeɛ me rate Losky ɛno a ɔna ɛbɔ adwuma paa aside the players. Ma maame ne wase na me ne Ghanafoɔ nso ni nkɔmmɔ awie yi Bugatti no mebatwo number no yɛ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Ghana Black Stars game no ɛnora wohwɛ bi sɛ ɛna hu game no ne game no yɛ ma wo. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mehu anim a mebatwo ma yɛntie wei. Okay. Nra yɛda boys no mu so ase mo yɛ kakra ne coach nyinaa. Coach yi na yɛde yɛtumi qualify a coach yi na yɛde bɛkɔ World Cup no. Yɛhwɛ. So yɛ masɛm bi sɛ baako yɛde ɔno kɔ abɛboa yɛ. Afei yɛhu ehwɛ yi mu hɔ mu yɛ mpɛ coach nimonimu yɛ a ɛnyɛ saa yɛtumi qualify koraa yɛankɔ koraa yɛ. Yɛkɔ a yɛ group stage koraa coach wei yɛntumi fa yɛn mpue group mu. Nti wohu ne sɛ coach no ɔnyɛ adeɛ ɔmmoa yɛ? Ɔnyɛ adeɛ koraa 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 koraa. Wɔntumi nhu practice a coach a player no wɔ park so bɔ biribi a ɛnyɛ koraa wotumi gyina touch line na ɔde wo nsa yɛ ma no a yɛ a ɔgyegye ne ho no ɔno a ɔnyɛ saa. Mate. Wayera wɔ park no so. Ma mayɛ ne wase. Match no hwan na gye match no? Ma meyɛ ho adwuma ma osisi a why. Yo, adwuma pa mo bɔ ma. Okay, me nso meda ase. Yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtumi afa ɔfoforɔ na yɛakɔ yɛn anim. Okay, 0536 30 40 72. The next caller. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Me ba cho din baby akasa free. Ma yenti woi. Oh, okay. Okay. Yɛn nso yɛda ase. Ɔho ne sɛ ade no deɛ ɛkɔ no deɛ ano den. Coach no coach no ne bɔ a yɛbɔeɛ no ɔho ne sɛ na ano ano no ɛwɔ fam kakra. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Mebakyɛ wote me nka wodin ne baabi a kasa firi. Mepakyɛ yɛfrɛ me Yaw Samson mekasa firi Sɛhwi Kwadwo Bikurum. Mepakyɛ ma yɛntie wɔ wia yi. Mepakyɛw, Brastar deɛ yɛ yɛ coach a ehia no ara yɛ broni. Because yɛannya broni coach a ɛmmoa yɛ. Okay. Because abibifoɔ coach no yɛ a na players no mmu wɔn. Nti yɛnya broni deɛ a ɔno deɛ wɔn bɛbu no. Okay. Ɛno a wohwɛ neɛ Jordan yɛ yi a ɛɛ wohwɛ a na ɛyɛ ne kwan so a. Ɛna Na na broni ɔden. a na anka wokɔyɛ wei a ɛno ara ne sɛ next match no ama watena bench. Okay. Mate, meda ase. Yɛhwɛ na yɛtumi fa ɔfoforɔ ka ho. Yɛmfa wei. Hello. Good afternoon, senior. Mebakyɛ din ne baabi a kasa firi. Lɔski bebe ni mi kasa firi aputu. Bebe ma yɛntie wei. Yoo, ɛda mo ase, ɛma mo adwuma adwuma nso. Adwuma da ase wɔ ha. Ɛno a, ɛno a, ɛɛ, ɛyɛ fa sɛ brasa ɛyɛ adeɛ. Okay. Okay, win win na na yɛhwehwɛ no. Ba neɛ ɛdi bɔ ya ne yɛ ɛɛ keeper no. Oh, okay. Because kwan biara ɔmo fa ɔmo fa keeper ne nante because wotumi hu sɛ akra ɛɛ sports stadium hɔ no hɔ ara na ɔdi n'agorɔ. Nka ɛnyɛ saa paa deɛ a nka ɛfa deɛ nka yɛn nsa ngu yɛ ti. Okay. Because keeper nso nim ɛɛ take ne so nti ɛbɔ no fa baabi a yɛda no ase paa yɛde mɔ ayi paa bɛma keeper no ɔno na aboa yɛn. Okay. Yɛn sɛ da ase bebe nso ɛdeɛ no no si keeper no na yɛmmɔ n'aba so. Wɔnim park no so yie paa. Ɔfoforɔ aba. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon, Rusty. Meba kyɛ odin baabi akasa firi. Afro ni Ozara. Oh, Afro. Rusty, pa pa pa. Chairman, ma yɛntie wɛ. Ɔsi awia de di kan wabɔ adwuma. Amisa. Yɛda ase. Na wapamfo. Wapamfo mpampa mu hene. Okay. Amisa no. Pampa mu kama ama no akɔ aseɛ. Biara yɛ kama kama. Na nyame adom ɛgye ebo ɛgye ebo ɛgye anya dudu ɛna blaster nyame ama yɛ nyame ama go. Ne deɛ mene kɛsɛ yɛ qualify. Saa. Passport ayɛ ayɛ ready paa. Passport ayɛ ready paa. Oh okay. Nti ɛna ɛna nyame ase sɛ Ghana atinya qualify. Okay. Oh, okay. Oh, ntumi anyina so yɛmfa wei. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Me ba Libe o libe, liberty o liberty. Fantastic. Wodin ne baabi a kasa firi. Me me din de Pa Kwesi me frɛ fi Wiɔso. Pa Kwesi ma yɛntie wei. Yes. Yeah, the love of liberty has made us triumph. Eh, nti yɛde Awurade ase. But eh, mɛsrɛ wo sponsors na ebu a na wobɔ mɛkɔma sɛ wo sponsors wobɔ wɔn telephone nɔma mɛsrɛ wo na ayɛ a woasi so biom na woato wo bo ase. Mepa Ebi kyɛw wɔ mu mate. a yɛtwerɛ a na kyerɛ sɛ wonsi so biom no nti na afei na afa yɛn adwene mu. Oh okay, mɛyɛ ho adwuma paa ma mo. Eh, eh, me yɛda Awurade ase nso sɛ the end results no sɛ yɛnya yɛ 3 points. Okay. Though sɛ lapses deɛ ɛwɔ hɔ, nanso yɛbɔ mpae sɛ Nyankopɔn de yɛn bɛkɔ US no na nkurɔfoɔ ani agye. Though sɛ yɛ ayam hyehye, ɛno a me a me yam hyehye me paa. Sɛ du baabi mpo na meyɛ dum mu edum commentary no but me wife ka kyerɛ me sɛ menya akokuduro ɛna go no ba. Okay. Ɛwɔ sɛ menni akokuduro but yɛde Awurade ase, Nyame hyira mo libe libe o liberty. Mate, yɛda ase. Na kyerɛ sɛ ɔbaa no koraa wɔ vim kyɛn o. Okay, yɛnkɔ yɛn anim. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Lucky. Yes, sir. Mepa kyɛw din ne baabi a kasa firi. Pacho, me deɛ ɛda Johnson Wekam. Mepa kyɛw ma yɛntie wei. Yoo, ɛbi dɛm ase. Dɛm ase na adwuma paa mobɔ ɛde ama Sɔrima ne Ghana man. Okay. Aka na sɛ coach no. Ɔmfɔ gɛte ɛyi foreign players no na ɔmfa n'ani nhwɛ local based players no because foreign players no deɛ ɔmo anya ɔmo ho awie o. Ɔmo anya ɔmo ho awie nti local na afei na ɔmo hyɛ abrabɔ ase nti wofokɔ so ɔmo local players no ɔmfɔ gɛte foreign players no. Okay. Asa mɛka no no. Mate. Yɛn nso yɛda ase paa awia yi sɛ ɔnso nya akwanya baa so. Yɛhwɛ anim na yɛafa baako mmienu bi aka ho nkyɛn na yɛkɔ. Na KOT abɛtoa so. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mebakyɛ wo din ne baabi a kasa firi. I'm from Kwame kasa firi Sahara. Ma yɛntie wei. Mo bɔ adwuma pa Liberty fo. Yɛda ase. Na ɛno na Blaster fo so ayɛ adeɛ. Okay. Na mpakyɛ Blaster wɔn deɛ na ɔhyɛ two jersey mpakyɛ wɔn fɛ ne sɛn. Deɛ na ɔhyɛ two jersey nyɛ Caleb. Eh, yɛnkyi yɛnkyi Caleb. Eh, ah, yɛnkyi Caleb. Ah, Caleb. Okay. Uh, Caleb no no. Okay. Oh, okay. Nyankyi Caleb ɛno a ɔkɔyɛ crossing baako bi ɛno na mi dwa no paa. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Meba kyɛw din no baabi akasa firi. Ah, mpakyɛ coach Benya ni mekasa firi sɛ wipunu kurom. Coach ma yɛntie wɔ wie yi. Yo, sɛ yɛwi ne deɛ, na mmom deɛ performance no deɛ wɔ fam koraa. Okay. Because World Cup no yɛkɔ no, yɛkɔ yɛ wɔ si yɛkɔbɔ defensive game deɛ a, World Cup no wɔn bɛ 100 ne wɔ hɔ nom o. Yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ coach ni sɛ ɔnkyerɛ boys ni bi, ɔnkyerɛ wɔn biribi na yɛsɛ yɛkɔ World Cup na yɛnyɛ bi. Na Okay. mɛbusa sɛ yɛn na two matches no deɛ ne yɛbɛkɔ away na deɛ ne yɛbɛbɔ home so. Yeah. Okay, yɛne Central Africa Republic ɛbɛbɔ wɔ away na yɛne Comoros abɔ fie. Eh, so far we ne yɛ games a ɔsɛ yɛbɔ. Last caller ɛwɔ so. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Mebakyɛ odin ne baabi akasa firi.